No, so that I'm can't do this on a meal like I'm staying there. I was saying, I don't know what's I did much beam. So I'm a highways, obey you, be my son, Johnny, and obey you in the Bama. I'm a virgin. I'm Johnny, and Karen, obey you in the Bama. I told him that by force. I'm saying, Debbie, you know, yes, I didn't obey repeal. Open ma, and I'm saying highways and my penny. Now, when you do obey you in the Bama, what them one, obey you in the Bama war, and he obey you so henny. Come on, I'm saying highways in your buying. I think I'll try so or be with me. Then I'm Johnny. Now, it's a bit so down with or say, oh, but no one charges that. And what charge it? Our charges just what bonnet head in Oba. Like, we are so never need to that. It's or the Messiah, or the Messiah, or the Messiah penny, or the team in Nikin, and when you are my Hokwan. Into me, I think I can look police station. Let me see police station because my son or better with them. And I may them try with them and yes, she will be a so. Or be a name and no other ones. Once a boxer. Patch and what them then what and one said, Janasso saw one ram one. Well, yes, and I'm a yam, or no, me die. So, or you know, all right, and me die. And no one that didn't say any buy, and no, they didn't say, but me, so I hear some of them to one, me be a minute sentence. And I answer, and I'll be with them. I think I'm a come Debbie. I'm an uncle. Debbie Karen, not just said, we know what about soon pray, no, Bebois. The first one, or my son, or Pamacho, and I was saying, yes, she will be an enemy with you. Or the Omrana and Jensen. And to one more bush and Ibia money. Not be any Sabrina won't hear saying. Family, and your better share was so far. 2019. Where is it? 2019. 34 years. No one will be my day. They woke up with you and some mammy in watch you fear, and I would die. Midnight. I would die and not say fear. Would your chair and woo win ya? Yes, okay. Mr. Say, a bra and saying. Obi I am me the first day I am me the man. Me kun dem na me di honeymoon. Because me kun massive bani dem for 2 months. Akoma FM 87. Yeah, one day we are. What's the ne dem na mu me di de honeymoon. Sine dem na mu ko Me kun ne dem. E no so ne kun tu akoda hene. On one room or no don ko na da onti akoda ne nchen for 2 months. What free need them one a more than one answer one or the one who couldn't let that down by me. I mean, me couldn't down passion. No, not that. Now, and I had November Bosman, there to so at you know, and I Yadanyamia say, and then so the Achaya, Yako, Yasayaba, and Yanni Penina, and I, and Yan Saint T. Yadi Asada and Menya me baby I will be on my mema wakwaba and famra Akoma 87.9 FM Akoma Nsem Jumedi no ebre asoma akonia bedwafo ya trasia ya de bremu na nakua koko ha sanso na Pastor Julius Naba wo fie ha say sikapa e wa ha Ishmael Hayward and ebomi chidom ya dontene as producer sanso na Beluchi and Nana Yaw Beluchi ni Joe and edi yan eko social media enunti Facebook Akoma 87.9 FM bomodi ansem wo be follow ye no like page no waja comment ewo ho na wa share ede ama ye YouTube Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so press on you get notified share na eboa yen nyame onshapa sanso na Osakrom TV ewo wo TV ne so channel no ni na ne se obehwe me pa chawo se wo hwe ni na nsi na se wo hunu papa bi TV a no kwa one Osakrom TV aye nta enu nti wo hunu papa bi TV a eno a ene Osakrom TV no Free FM 97.5 ewo Chechiman Nikki Pizza Fan Club GH and afa UK woman so eta yechi diemu dempa enu nti baby a wo bia no sabre bomodia se obeka ye ho
kwapem se no miensa ebebo ya yebema yemuso ama ebusua pani same ye champon eni agodie makonfo abeje adwa na afei wode agodie mu nsem ekotwi eba breman ede atoa ye ne so ba sabre yi de edi ameje so a ene makos hyene so se oni ye betena se wopese wo kire wadwene ya wodi ana se obe send a message WhatsApp message and as a normal message ediaba 0245301462 0245301462 na yakenkan edi amount na yese abosoba ena ema ejapai enunti yegusuada ya yebo monka ye se aka nnefua be senum anansia na ensia na chese yewra December bosome no emu na eba ne seya na yene a ye adwuma wo radio stations and TV stations no kwasem se na yaso aye hye papa sansa wote wa wo behunu se enipa bi abodompem yaka ye ho abomu uhunu nipa baako na uhunu mienu wonom beba wonom na edunum chesenia wo musokra no eye enum anase ensia na wonom ba aya ubebisa wo ye korafo ya tese ye twirotwiro din wo nte ne ba bia se ye twirotwiro din na emom no wo nim se bro nyane baba sa no a ekunafo ni nyanka dwumadie no yade a ekoso ewo most of the radio stations and the TV stations nintino wo mo nam ye penentam abetro yendin said ye be ya edane dra they will be the first to receive more items enunti na abrebia no yakase Obakofo ensa enso onyankrompon enikata na obakofo nso wari adura egu de aduro no eya na aye wonsom adwuma enunti ene yekase Akoma FM yedie nie edie ena omanfo nso ede eba beboa na yede asom ekunafo ena fe yenyanka no abrebia meka mesi obi agya ya asoreko esanse na ntuma bi a wode kwa asori no okurani ba apa na wo awunim se ba bia nyame nkrofo wo no ɛhɔ ana bonsam so asoma ne nkrofo ebi ba iso mo be sachira ebi nso ba ise wo mo bebo nyame nkrofo ahwete enu nti no nani abere ba asori no na wo bi etim na wosere no maame we na wotwe no wode ntuma we ya ne fraye ena nso wode ntuma we ya fra ne ntuma no krani apa ane de owa no no wode besom ni nyame nanso obeba sa wo betete no ubonse ferie nti na atene sentidia onakra enkwa sorry ne akwa akosere no nti ene ye ka se uwo entoma ana se uwo duku de de boyeti wode ba ye beje emfa ho ntoma no eye po baako po ye beje epo no wo mu 6 years obetumi e de apam kaba ne slit abesriwa na wanya na kataso na wode akata so kama na wode akwa asori na bra ne ho ayefe na wakwa akogina asori dem na ye bodwom na wo him ne ho na kyese aseda na kyese ehu nhira no na twedi aponyame sane ede agu so no ejanka ne risian bi na wote dantwa bi emu na wote ne suo esan ekomu a ede no nti se woma no aduane di sa bronya breyi emu ome okesu na naneji a hyene nsoma me se ehu nhira ne nyina edarete ede bawo so di nti a onyame be hyira wo ne se wahunu mobroni bi emobo enu nti oma no empa won samoda sebe ya abrebia no ohunu mobroni a ubetumi aboa no nti sa na tie nti womo wanwa wontoma wuduku nia wonsabe soso anone de wonsabe soso bia no obetumi ede aba ye de ebesom yankrofo kunafo eni nyanka no ene wo bebre wo duru ha na me se akua we de hwan mo no case be na hu nipa se bebre akua hwe nipa no a wo hwe se de o mutipa no esiti a wo se we ba yakrafo ampedi apa di dia apa opie ko bisa ya wase aye ye kunafo atese ebetwire di nti ebetwire ye de ne ese
what any hino say eh tasi drop bi o se drop bi na ka kire wonom yes nti drop ni no mu nyina mokofo ne car bo mu ene o ka de kire mu nyina na so obi akofo the same driver ne car no aka kire say ye chocho di wa Akoma na we so akofo the same driver ne car ebe maame ene driver ni no antene ye nya twiro din nti ale party ena ne omo san ko ye motisi ye twiro din no a na maba yehunu ba nwa insekete nye sa na omuka no boy yenko jeje bro metu ye hu so ne duru ba bia mabetu agu ye so duru ba bi ubehunu mu ma wodi atem ne obetimi ye di watem ha ma wa ngasa besu so ntimi nka be nkyire no sa na tie nti ye dan mo ka ye wono na mo de bi abeka ho le mom se wo so wodi no ebia wo achirichiri enu nti wo ntimi mfa ne ma ne ma ena no obi dia na me kwaje baaye no me kwaje no pechi number 2 entade Florence ewo pechi number 2 ti Florence dia no frame me na me tuka na me kokwaje me de baaye ti oba flo oye midwife onyame onhyira wo pa nia wo behye bia no ehu nhyira no esretwe bia mponyame se oma no enye wodia ewo Yesu di mo enu nti sa won so wa chichiri na bia odie no sika na opese o send ya na ubetumi asende ewo mobile money number 0530507849 0530507849 0245 301-462 0245-301-462 0530-507-849 whatever na wo pese ye bo wudia na wa send message either WhatsApp and answer normal message na wo di wudi no aka ho amount I will send na wo de aka ho wo pese ye mo amount no na ye mo wudi no ewo air said ye wusi peno no saa na ebe ye no pepepe dia ma wo aha ye nya kata so ko mu aso bia ewo ha onyame enhyira so wa ya sutie se wo bema obi nso asre ebo brenya broyi emu eda se na yenko na yene yenua baby enkodi nkomo we nye dedi nkane a yene no ebedi nkomo na no ya wada no yene ne di nkomo ewo fidua yi mu na yewra ono eka ho no ye bomode afre no na ohye ye se enadwadai na obeba wode si ayoyo nti owo ha enu nti sini awie ye ene ebehunu chele mame ma wakwa aba no ma na promote say nyame ada roma na pacho nso okay nyame adom odin me pacho frame charity nyako medase be me na me ma wakwa aba me pacho eya na wabi wano na yate won kaye pa within Samuel Adamte okay medase enti charity nyako enano wodi asem ebedai Akoma mu nsema bedwafo enei yebe obobo modia na watimu kakra ede akire yen sebeya ye refi kra no a yebe kai bie na fe yakọ yewra sameso nti awia ibiem yo ma me das ma me pacho me be ye adwuma wo ll hon na me hu abranti sam na me ne tu na ma me ne tu no me ka che nsem kutama enkura nan ojitu na hyehye ya wode ma me ni ka che msa anopa so anto adwane ma me obema me 20 cd anopa na enwumre nso ama me 50 cd eye no kre anytime bia ode ma me edeko na obafie nso a enkura no so yo mu good ma na me ne tu ha so ofra mi asem wo kan se ai me mpena ni nipa asomasi obi abeka kire nsem ni nipa asomasi gina ha eye me mpena no me se anya no kre ma obeka on jindi de obeka no beka afi de o se me ni obi akoda wo Bola house ase ho enya no kre afi de o se modi ho me mpra wo modi aye frɛ no entwi namsa enya no kre entwi bia ni won ma me ne twe mpena e wo adwuma mi ha ogina asem ni so saa tina me minima entwi kura wo adwuma mu ha ye frɛ ne saa enti no kura asem ni se obi ana beso ebebo mamane nipa kura friend Bra James ana obebo mamane se ma minya akọ se na mati nam so mepo acho minima ntwikura wo modin ho enti so mensa
na fa me komodi ho no na ko kyerɛ me antwi kura wɔ hɔ ɛyɛ no kura braidi machi me di bra na chi na adwada se ya na me di na chi ne komodi ho ti me komodi ho na ɔkyerɛ me bra na me si papa fa kyerɛ me wa na pa kyɛ ɔne yɛfrɛ wɔ antwi no na ɔsi na me si minim da sɛ ɔne yɛfrɛ wɔ antwi na ɔsi ɛyɛ no kura na wɔte yɛ no wantena so wɔ kɔ dua na se wɔ ɛkɔ bra asam ho ɛnde asɛm ɔkɔka kyerɛ no de ma mpacho minim ho asɛm enti ɛno no nti nkɔda ma enti ɛnam kɔ no ɔno no di kai na mama bɛto no high school hɔ akyɛ sɛ me na bom kɔ sɛ yɛbɛforo ka wɔ high school ne aforo yɛmforo nso akodura ogu ne aforo ka ma me ne nam a ɛna mpra ne asomasi ɛna weesi wɔbɛto ha kyɛ sɛ me mpra nko a na ɔde te adwuma mu hɔ no me so ma apart from wo me fa bɛ ma bia ɛna nano wa na woka kyerɛ me sɛ wogi obi na mba nam sɛ yɛ nokora nipa no hu me no ɔka kyerɛ me sɛ ɔne mu wɔ nkɔmmɔ ɛna me sɛ adwuma mi ha de ɛkasa me no gyina kora bɛkasa me mpra no nti ɛne wɔnye me number na wɔmfrɛ me ma bɛpem na nipa no number kora menim wɔamfrɛ me enti me mete ne sɛ yɛse boy ne di nam top gye hɔ sɛ me ne mpra ne me enti me mete na ya me ya me kɔ so akɔ boy no hɔ ene boy ne kokon enu ye frɛ bo amaneɛ sɛ me ne obi ku ɛhɔ etu frɛ me ebisa me nam sɛ o me de me nte hwe wɔ adwuma mi a ti so ate hu bibi a ka kyerɛ me ɛna wo kyerɛ mu sɛ nam sɛ o bra sɛ na tie na wo hu me croaking ne ho ɛna wo so ne me wɔ nkɔmɔ nam sɛ ne me wɔ nkɔmɔ di asɛ me ne gyina hɔ di nkɔmɔ a ye bɛkɔ wo ka kyerɛ me nipa nsɛ me mpena no enti ɛna onyi me number no ɔmfrɛ me na asɛm kro no ɔnka nkyerɛ me abɛpim ne kra no onka hwe nkyerɛ me asomate sɛ ɔde me nam sɛ ne mpra ne me nti na ma me kɔkɔn so no ɛnyɛ wo mpra no a nka ade wo number bɛma no nam sɛ nipa no kora menim ne din wo bisam sɛ ne din de sɛ nam sɛ nipa no kora no menim ne din ɛdi na metimi aka afa menim ne din aso still na ma store number no ɔno me na me de me number ɛma no ɔno ɛsɛ fa wo number ma nti me na me de me number ne ma no wanfrɛ me nti ne number no kora ɛni me phone so nti ya bɔ ne tɔfa ma me nti ma ɛno ne mfiri wɔ nkɔda no nti de bi me nam ɛkwan no wokɔ ne ma duru Dompaasi junction hɔ ɛna wo frɛ me nti wo frɛ me no ɛna me sɛ brasa me ma duru Dompaasi junction bɛbɔ no pa so ho aha besi de esi ye no tɔfa wo summarize nti emu hɔ no ne bufu bia nso a no agye me phone first one din ka agye me phone wagye me phone no ma ante ho asɛm ɛna me am dodo na wono nso na ka asɛm makro me ma do ma krokro na agye me phone de ade to so biem so ne saka me phone a nya do de bema me bie die nti na agye wo phone ma die din kan na agye me ketewa bi agye me phone no ɔse me mpena asɛm o ma nti mpena asɛm na ma agye wo ma sɛ dia wo agye sɛ wo mpena ne bɛfrɛ so ana ɛne ma mentimi nkyerɛ okay enti so obi me mpena ne frɛ de a ma menim enti ano no ɔse me mpena ti second wine ne de wo agye no na me kɔ asɔle wɔ pram so 2 weeks bia me kɔ asɔle wɔ pram so enti me bɛkra no odua na se hɔ sɛ blasa me mekɔ pram so asɔle second one no so me pa cho second wine ne de second wine me ka kyerɛ sɛ mentimi ne ntina biem efiri sɛ de mbepie so wɔ dam hɔ no ma eyi me pa cho eyi makoma no ana da no so eyi makoma ne firi nso sɛ mentimi ne ntina biem etu obɛyɛ bia am sɛ mentimi ne ntina biem ɛna ɔpema cho bia am sɛ mentimi ne ntina biem eti sɛ na ɔgye me phone sɛ me mpra na bɛfrɛ me sɛ de mentimi nkyerɛ etu osizi me phone no for 2 weeks eti me ama hu sɛ ɔno hu sɛ nya de a phone mebe fie ntem wa waka bia nka mebe fie abɛgye ɔno hu sɛ nya de meba abɛgye ɛna me kɔ sɛ mekotwa me chip na ekotwa me chip no ti mekotwa me chip no adwuada ekotwa me chip no adwuada enti no wukuada ɛna o sɛ hu me high school o shia me high school ɛna ɔne me kasa am sɛ bra mentimi ne won tena biem ti nipa na ne tena no munya mo adwene ye na mo ntena ɛde na ɔde wo phone ye ma me pa cho me phone no wogye a be na number wo so no afrɛ no odidi nipa kratem de to so mienu nso no me ma ne papa so ofrɛ ye me ma ne papa no ofrɛ ye me na me ni hɔ ti me ma ne papa na ka kyerɛ me to so ofrɛ ye no wo brasa me peke call no ɛna o ka kyerɛ sɛ o hwɛ phone ra ɛna o so oni hɔ
to ka sa na wo bra sa me wo ka te call no to ka te call de to so biem na sa fresh ene ne ma ne papa e na afre no ma o so ka say ya na wo ka te ne call e na bra sa me e send no message edidi na tem enti me ha no me saka me ko twa chip na mtofo na me chip ni sha fun na me frɛ me ma ne papa say nkura ni sika me je nkura ni sika enti wo no obeka kire me say na nkura no eye me ma nkura no nya me ma o na me say aden na nkura no nya wo ma di asem na an so wo mpuno so wo kunu no wo aka kire ni say we ye nkura no nya ono ne ba na abetwa nya abetwa na de hwe nkwala me eno se if you na kura mfra me say nkura no e papa ne me enti nkura no nya ne ma me pa cha enti eno na nam so ama o ma ne papa ebuafuo no me pa cha ma okay enti wo de ba ha se ye nya den me pa cha me de ba ha se bra sa me nkire me ma ne papa ma me sami akwa babiem okay asam wanya akoka no wo yi hu ano sen me bebre ye no kura bebre nya no kura okay me ye hu de anya no kura ne de no kura ampa me hu sister we me ne nete se no kana na bla bi wo adwuma mu me hu ipa cho ya no amo ano so ama ye wadaroma bla bi wo adwuma mu wo e friend fanti me hu no na adanfo bi ka kire me se one sister we wo na me bisa no osi oni no na me suyo mate so one day na bla na sa be bo mama ne se na ekoso di sada no me pon ye no manko fie na momi na ansa na sa asem besi no o ka kire me se na ye wo ho na de nku ana okọ ti wo one day no ka kire me se okọ de na oba no pon ntimi hwe nkola ne ye nti okọ so okọ night na me sa anyako ade a obepon we wa ha obedu fie na ye ko bobo 7 ena nea ubepon ano ubepon anyimle ano pa wo fie a obetima hwe nkola ne ye wo no se so okọ night na me see you nti mu ho na nipa na be ka kire me se see na ko so me so nti mi pon man ko fie nipa no so baby a boy no any girl we ko die nipa no kire me wo na mo ko so mo mi na ho yesu nti ko te ho a e bo be se 12 tu pe be fa anyako na bai board mi enu e da ho se no maka board na bom na ban nya ko akoyi be shit wo box bi no le be se nti nya ko no di kan da asa na boy ne bai o mi ene de nya ma isi wo no na enye na nya ko boy ne nya ko na mi se nya ko nti mi kan nya ko se pe no no so le ye ano din tuma bonu mu pwa ano so le no dwan ko ye an sana mbe fie ti wa ma mi nchen ba se 3 days ano bai ano se ni esi bia o sele mi ntwa mi nya ko we ntwa we su se ni am ya ma onyana so wani dia mi sele se bla na opa ko nya ko di bla nya ko di opa no tum no ko ye nti na nkola ne ba be ma omu churo bi si e ba ko nya ko ka kire me se o sele me ha okọ ne mane papa ho nti me mane sika me mane ke sika no fa nko na me suyo na mama nya ko ka sika na okọ e okọ ba na ba ka kire me se bra misre wa me ko kola ne papa ne se ni nsem bi omu nya ton nsa ne ye nti misre so be nya bosia na nka ya da ton kola no ho niama na ye na nya ko na kra ne ko SHS lebe ko SS sorry SHS no nti ubenya bosia bia mame a asa se kola ne papa ne se me pepa bosia nya ko ma promise you se sika me menya betimi anya de abo a wa ye 5 million 500 Ghana cedis di se ube prince ta de a nti nya ko ha me na ye yesu bi wa adwuma mu na sika no so me wo na me beti sika no 10 million ko nya ko sika we de me sele wa bo mo de ana force bla na sa sika na de odi mi sika mame nti ya mtabete te maintain nka se ne yoka se me hu no high school jan se na gwa se nya ko sika ne de mi sele so ye ntamate te a me sika ne de mi hia mi sika no do se o sele mi so ka so obenya sika ne bi ama mi sisi a na sa kola no kula na obeji sika na kola na nko school no so obenya sika na ma mi sisi a o sele mi onya nti musu na ye tua ne ka sika no ma mi nya ko minti asemu we awokan minti asew na man bi wa adwuma mu na ko bo ma na ma na man be ka kire mi se te ya mpase nya ko dimi ka mi se nya ko ndimi ka nka ma ka kire nya ko dimi ka na papa na ni ma na ko kire mi se obi tu esika no e de ama me misu nti mi twen ya ama sa busum no wuye ko ji ni pay mante ho hwe busum wuye ko ji ni pay mante ho hwe nti busum we ya na ewu ye October mu no na mi nya ko ene de ma ji mi sika no
and Odani the second. Odani the phone. Odani the phone, the mommy said. Odani the phone, the mommy said, nah, you tell a car. Busum, yes, Busum, I be a better 10 for 9, 11 for some to Busum, not the Mr. Mamma and Monsieur. To me, then I mean, no, couldn't be phone or coin. You could do more. You could do phone of the tour. Wow. Well, have a 3 days. And I Minyako no na MTN phone from say I mean massive way and I'm saying and I say or send the phone my be funny phone until say ano then I make it was be Charlie cheap and I'm sure phone me we are na say na eko and I sister ni bi say meet me about office one I'm saying me do office one nyako no ni go me so me ni sister ko ofre me and say I MTN for la no fla and could be na me dane ho ne ba enti me dane ho am pie ne me share na me say anyako so yes I say wanye ni and say agreement na me no ko no and yes agreement we na me no ko enti say okọ na okọ kire MTN for say me ma wi afo na and yes na ye de asem no tie then na kono see you wate enti na kono say you wate no na no twem no ko enti be da ma e wo ho ana oni papa ne san ba bi na papa ne say me an wo hu say scan nya de nya ko benye scan me enti me fa ne phone ma no na me dane phone na me ma ni na ko pie papa na nka sanim me di phone ma na le na papa na ka sese nyaako entumi fa wo sika ne ma wo de a wonya nya ya fa phone ne ma no papa no ana ka ye okay na me dane phone ma na ko an se na ko to na papa no so gina ho e wa adwuma mu na me dane phone ma me dane phone de ma no that be de ni papa na ka se na phone enkita me wo ne wo fie nti alichi ya me ba na me dane phone de ma nya ko so de ma say last week was last Sunday we train me no say week we fie na me na ko 87.9 Mami India and so when man say kate isa we did matter say madam na oni me ba ko ofre no no say na ko de na blame so nkumi na me say nkumi say yo any dem bone e ho ansa na sister na ba nya ko de wo wabre no so wo nkum omu bi de nkumi na me say then na tika no sa omo wudua nkumi ba se nya ko de wabre so wo nkum de etesane a e bia sana sister na onu chirichiri mo me say o se omo wudua nkum anase nya ko de na bra o se onkum first sama ko say nya ko say na me say then na maye me fa cho so na me say then na maye ho answer wa be chirichiri mo say nya ko say 87.9 say na maka chiri ko nti nya ko di ma ba me ho say obumidua okay try mama na enu ntasuo kakra mama but I say Akoma 87.9 FM Onua TV na feel say Chrome TV mama ni menu abe mani nkomomra me ba me ne same ebetro so DJI Wabo Bemedi Mama Ko DJI the beautiful Mama Ko wonderful na pomuti say we are in our family jaka so luma me so mahwe me hu yi good morning so other women ti edro ni ni bro yes papa umba kwanza na yako o say yesi wo mo obi si de open me yes aba na me friend ma be na yes and yes ana nkomanity Mama Ko DJI Edru hey good morning and mama bi aso 69 I say Mama Ko Edru no mbacho e ho number ni ni ambassador one Mama Ko Edru no number ni ni I say me ya confused kwa kan say mbacho Mama Ko za Akoma na yeah good morning they offer make Mama Ko e ba sent I'm saying Allah okay I say ade ba ko ni say presenters no normally ya na they are not a tongue of phone but ye mu bia ye pe no kre na de ye de ye numbi na ya kan phone internet Mama Ko say me di bia bo the last time ye no mo the last time ye no mo the last time ye no me life I will have my own way and edro ni de obi kan ye mi wi a de open on fa de akani na Makasa plan na just say ya no my ready no edro ni ni o say na bottle say ya na bottle na okay ya na bottle it's good morning say na tie wo kwa ko pe biata mu obi a fa so kwa na na wa bo madi ko for bi say bi ni ho good afternoon Dabi yeah good afternoon and yeah good evening good morning what have you said about Mama Ko say no we mi di tue o fatua me asa na ya me ya fatua
ana wonum wie so a mehwe wani ye waduro bi wa wonum wie pa na wonum anyinya Oda yedi said ye aso obi adura me nim no mo say adura ye kama nya me so obi ni tiri se ni nyina asesa Oda yedi said ye gugu fo so ngasa hweduro no say ya o boko enya nwono wow menyinya me there be nenom anya den bako nenom nya den ma Canada da nenom nya den ne bo nya den ana wo pe bi ato so ane pe so nya den eye adwuma correct ne adwuma eye ne ye den papa etinom bi na wo sori anopa obi atumi ama good morning mama ko hweduro ekuta we obi say ontumi nda anadwo na wonim owie nso anu wanum wakati maso ya fe kama because of nnuama na ewo mu ni nnuama na ewo mu no we akeke duro ina wo mu nti na say eye moja ntini ene nompem adwuma me pa me nkase be mebo nom na wa nom na ya advert kase pa obi o se ni nompem ni ntini mu ene ni moja mu owo problem bia no ono me duro we bi na nnuama miensa ma gbo so enso ma ko ene ye de na masase so se wuntini mu nya adwuma wan kasa kwade bia wo na ma na wan kwa dan papa ba ko so stroke na si stroke de yen kan se ye do no tumi eye ho adwuma but o se se ye kase eye ntini mu adwuma ni ti ono ade ne pekoto obi en anane sade na woni pedua ni mu e ma o se moje na atumi adiafo isa na won nsa na no ntumi pagya no enne ma ko papa ni gina ho tumi pagya ne nsa ni ya se wow dan papa ba ko se na ne furu so enye anu nti na okotoy o wosisie problem na okotoy na wo no no afi hu se edu anopa na ase afa ne yem bi kakran afi hu se ne furu na no bo belt we furu no so no se no tumi bo belt woni sisi ne furu na adwo kama mako edu we obi challenge wo de nsema mi kenya bia wo so wunem wo we furu kase opese so tikama wo de ko no bi ana ekuta mako no hwe numbers na egu tv so mu bia kama akoma bia peke ama ko eduro we obi ka kire mi say lady ba ko ebu akwa ye ma ne kwoto obi o PFA ho kan say pure leaf e we ebu akwa o see na 10 months ontumi mbu ni sada but okonye eduro we bi num ya no dan me na me kan ofia say oba krom e be di dwa akọ obutu o no obi ka chan sister we chi asai o hwe na ne hu ina asai to owura shop on oto atare fofo hye obi a for the past 10 months ontumi mbu ni sa no onum good morning no ni se bu na ba great and me nim baby a wo hwa me ena me nim baby a wo tie me eduru e be bo we ya bremu e good morning heba mecha why na di eduru beba ma ko beka sa na gina ma no onim di eduru no tumi yentia ena ekuta no good morning heba mecha eduru papa hwa eduru we obi ka che me se ni sisi efri na chinka sei mu ana akoso ni sisi ena e de ko no to ase necessary no enne sade ni neja ade ntia so onya good morning no nom ya no on se ma ko ye betena ya ko ye do ye ni menu ama yo enti de ye ka ne se ye new booster yes but omo ko nom no dance die ni ye de betena na ye de kasa enti we ye numudwa na ma ye duro ni ye se ni bi na ye ka no de ankofo nom ye omo kan ye dan ma me ba ko se ontumi nda ba ye 1 month no ontumi nda da oda oba pra ko tira betire sa but onye duro bottom mienu nom ya no ne o hyase nom ne Monday na afei dakro oda sorry na ne be ya late to school wada broso sister eduro we tumi ma woda home kama ena obi bi sa me sa na mo eduro tumi ye dede se be ya kase aburu so esi bi o eduro no makase o de ye ne sa wo so ate a ehyehyɛw on say yes eye moja ntini ene nompe mu adwuma enti onipa bi a ne moja so ate no automatically wo so bete nti wo be hia edura be restore ne back e dia ma e good morning heba mecha e ba buo mo asen ahyehye gina wo normal size na wo pe na pepepepe mama ko so obi si ontumi ndidi na enu nti di se mi kotwa bi enu nti se mi ko nu we ya da ko ba kasa egu asori sofo so na sofo bi sa de oba kasa sanitizer ye ba hwehwe ma na ya sanitizer misraw ma edura e fa ni se good morning heba mecha eni wa asama wo de nkonum bibi endidi wo de num good morning heba mecha fe didi edura we na ma me bi se o ho ade ne nisu biri no ne nisu ta biri no oto ne de na okolina ko was town okay ma me se wanje endidi da se obenye edura be ma ne nisu biri na ejai but good morning heba mecha with the amount of so no kwa baby okoto so yan 25 cedis pe with the amount of 25 cedis good morning heba mecha na nisu bire na ejai hwe obi o wa na ne sata ye titiriti o ma na na titiriti na na no aso so a otewa aso wo honho no me pa cho sister se obi de eduro bi ama wa atotwene de enti ama wa no eduro anoma a wo ho ntumi nto no no nduro na wo no ne ye tie nom good morning
herbal mixture and a TV no obia yeduro but ye di ho dance ye pa yensura a good morning herbal mixture and a TV no mama ko obi ho a na ne yemu ahye no na wabopru na akoma na ahye ase ebo kikikikiki saa nipa no otumi ni kakra bia na wabre oye adwuma kakra bia na wabre we dey wonim say dey ma ko num ni opa no na saa opa nso a pe abele cap no bi fa no nom opa afa atre ai dididi mo fra ni say table ana tablespoon buni man saa miensa hwegu adiem na wo dey nom enya akwadwere ho mama ko nipa obanum ye eduro bi obakasa ne ho anto na ye nipa a otoko ofi na ode akwadwere ka oni ode akosi wa no eduro no su chiri no no de etuo ni chiri ano no onom ne nde wo se ndura ma anum bi enne ma anum bi de bi anum eduro saa na bottle ketwa we ye ekuta we etesa de awo na ahye eduro wo fie na wo no nom we wo sa de sa wasa cap ba akopɛ onom cap ba akopɛ wi a enkyere se eduro na asa koso anom da na ma me ba akɔ me pie firi ha na ofrɛ me because bi obaka so okoto bi o se mo eduro ma akoto bi o na de aya ma me se ne na eye me na eja na ma ntese na nsen na me se wonum bi acha se me nom na ma ho to me de mi ja no se we bi wonum eduro ma na ju se ye nya nom yare na eba obabum but okwa nkakra enti eduro sa akọ na nso na bi woni eye moja ewo moja ni mu enti nom na mfiri moja ni mu eduro we ye moja enti ni no mpem adwuma enti ma akọ obi koda na osore na asade edi mponti ba abo na anadwe de suo mu na mesraw nom good morning herbal mixture hwade bi o wontini na ekuta wo ni pedua na ekuta wo no bia nkasa ne nkasa ehia se me ha yes me ha ne me ha nkasa ehia wa ha enti se o se baby ya me ya automatically aha meti pain afa me ha ne me ha nkasa ehia wa ha enti automatically o se meti pain a meti ne wo me ha and very good enti bia nkasa ne nkasa ehia wo ni pedua bia ansa wote ye wo ho a nom good morning herbal mixture ma me ba gusi ni sisi otenase na wo sorry a gese na nanom so de mu pagya no na mo pagya na egina wo wi ankura gese o take 1 minute ansa we tumi move sisie no aloke kura na me ka yesa ya maman na eginam moja na ebegina ekire ese so otumi pompe kwa ase ma wonya wo ho no ntumi nko de ebe boa wo se nom good morning herbal mixture ni bi na enko boa moja no na mfa force bi empushi wura entini ni mu na entumi nko wasesa de ebe ya han ba flexible mo tumi anante correct ma me ko no me yotie ma asem eno ano no ma ko bi nkase bebre obi ti me o se me ba ko school bosumi bia ya de me ba ne be fie bosumi bia de me ba ne be fie ewo problem ba ya se ma ya se we no na ha ya ne ya enye eduro we ya sha se ya to anka me nim da sa mu nsebue baba 3 days obi o ho se me didi ne kondo aduane me pa cho me sell num good morning herbal mixture ma me fa number ne mo na me chiro bebi a me bia na me sori ma ko nya ni program na woni ji program no ebi ti se wo kumase no ko Freddy Mens wo e wa Ashton obenya bi ato ko Misty Herbal wo mbrom obenya bi ato mbrom ho na posa enso wo ko obenya bi ato obi se media me pe Colinac wa Ashton ko no obenya bi ato PFA e watafo ko ho obenya bi atafo Kwantempondo New Road obi se obenya bi ato Promise Herbal obenya bi ho ato ko follow for be ko Gapson Pharmacy obenya bi ho afa ne Benno Pharmacy nso obenya bi posa asa dem di ka kan no sunyane for be ko Mose Pharmacy obenya bi e ho ato na bibia e kama water krade a AA Mensa ana nimdia Herbal ashama for be ko Equus Pharmacy mu main station wo Equus Pharmacy ana say Redeemer Pharmacy obenya bi ho Tinetet ewo Accra Okenshi Drugland ana Repash Herbal na Hello Herbal mokọ ho a enye na ewo ho ma ko de otie radio ntina me bo no market TV kwa dan ka eguso nti no money 0246 59 41 17 0246 59 41 17 na wo pa dudu etu a drasto bi e ben wo bia na wo pa ankra wo ye drive ni won na ma drasto bi obenye bi agina na ko pedro ni bito na me nsoro so na akoma mu nsam hia nkrofo nyame ensha papa DJ I onyame ensha p Akoma 87.9 FM on your TV and I will say Chrome TV, Facebook and YouTube. Ebra yako any good morning herbal akwakodi enkomono zian not just say yane obapa charity and I bemena same and they didn't come on na oba boni tofa ewi ntina same gusu a watche ni nsemu baby ana yedru no na edru say Mami be a fresh same na wo ka kire no phone so se charity nyako e de waba semenku edin kan de to so mienu
wasan eka bi mu say ose mimmo wudua ye bodua nso a edikum ena ebeba ti wei ene asem a oka ye enti no ye twa ye ho aba mame sema mienu na fe samento aso emaye Follow dia so. Adai. And then Maria Yabo. Doctors menya hepatitis B. Ani na wonti hine yire. Dr. Akosia dua ya. Wo power specialist herbal hospital nka. Ye dia wo sanya bi nie. Wo je hepatitis. Ayere se ho award nkwankro. Na se bibidru foko akansi. Wo na je hepatitis award. Wo je bi wo America. Ne UK approachment. Na ka so je ne kwa. Sa na fatty liver mo fra ye dontwon. Ebeko. Prostate se kompa ju ko maboso. E all set it wo se ko to dwenu aye goso kra. Foko power specialist herbal hospital. We drunk sa enye wenko a. Osa ye de wodo bi. Oba, unchira me ho se mebre. Kumasi, wo fe yes Lebosomchi Road. Just what filling station opposite Engine. Kwabenya, Pokuasi SCP Quantum so. Takrade, Anaji Estates, Anaji MA Primary School. Ishanimu. Telephone 0244 544 422 0200 383831. WhatsApp 0555 797878. Power Specialist Herbal Hospital. Last stop. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na ekyere se, yare ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kotia yare no na enam se. Ahoani nu a ewo ni padua ni mu sa. Na eno na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mu to, eno nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje, emani padua no nuani nuro ma wotumi didi grow fine herbal sonic wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton abibidru se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ne nkwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkratowo yi atom. Hello, Ghana for bills are coming home mo. Bills set 2025 year. And you that's what homo bia what you walk only ejumaye. Ain't if when it's bills. Na beti loan na ubeti media ya wow ejuma. Way ye loan don't come in. Wun yashio. You hiane wu Ghana card. Ewa na wun saka usika. Na sa we obia we ya wow ejuma upese utremu. Anasa we ejume niya. Uchi busumi ya ketria. And your bill set bread. Na beti lona. Wun fe bibie siawa. Collateral. Anasa deposit. Wun yemu bia. Ain't ya fiti. Bill se si ubia wuni ejume bia ye. Ubetu nya beti loan don't come in ubi. Na sa wuts nefie na we nye sika nubi dia. Wow! 80 for bills se sia. It was 0596 920 833 and 0302 200 390. Now what to me chiao bills. Name HSA Kakrawo. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit HSA. Bills financing your needs. Hanyekom ebusuapani abekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho ebusuapani kasa yo ebusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efuru se de omanfo enyim di panabra na wote ase pepepe ambulance ene ka papa wode fefunu poor bearers embrantia wo suofuru de maachie enhwen asiedie efuru ntade local foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enwuani wo yiase e wo asofo a wo ye hufusom wo MCs for occasion bia event bia
God's way funeral home there. Because everything under one roof. It was a penny. Where the entrance view. God's way funeral home noir. Any the right company no. Na ye be who or commercial safuleba. Can you cook about the dano and share nimuwa? Mudruwa mumusa ankrato. Anamon fre 0322 006 221 and 0243 73 74 57 and 0266 1946 78. Mame mamu akwaba enfamra akoma 87.9 FM akoma mu nsem dwumadie so demom no hye ne so emame enawie sekantanka eba na pharmaceutical research center one make for emulate supplement and a day amawo se yensu ne anuane ayedie no enye enu tu wo ho a bomode aso benya edro bi ebeye ni padua no mu adwumade amawo na brebia no watimi atena pomde mu enu ti ne yaka for emulate supplement e de amawo no hepatitis arthritis ni na no ebetu ase de ama hye ne so empanimfo ben matremiensa na pamiensa wia na afemiensa enwumropemfo de ma abofra no for wini murumfie edu emienu a mesra wada enko edroyi eho Shanenson ubenya biato baby aton robia Frey Kantanka Heba Pharmaceuticals and Research Center it was 0555 610 592 0555 691 0592 0555 610 592 Sami yantu aso enu nti wa Frey ena oka ma me ne ka kire wo se wode wa ba se omowudua to aso me nti omo me na meti kem nti me ka yan so nya botre nti me si fem a me frɛ no si yo no ka te ko nti me si fem no na me ba adwuma nti me ba adwuma me ro mo hwie na me frɛ na me sa me so bi de me ho asema ba wani mu kra nya botre na nya atum didi e no ba ka kire me se nya ko se me ho ka kire ni kun se nkwala na enye man ba na me sa ne sa na tie me tonto madam mama we am mama nchirichiri mu kura ho na tem didi start ye mi di agora adwuma na me yelo be me jai madam nya botre Akoma FM 87 tem didi na ko se na me madam me kan ye te be bi opobia fa me ko sala me ka kire ti ni Monday na Sunday ni Monday no me ho na adwuma mpeni for frɛ me se me mra ko na the union chairman na ye mpeni for no bitio ana mo bisa se mama we me nim na na me se an for kwan ben so na me chire ya na ye union chairman say wo mu say no kura say makoka say nkwala no nye guy ne ba me say chairman mi kura guy ne minim no makoka minim no man so makoka asema kire no tenya no kura na union chairman say mi nka no kura me say ama chairman no kura na me ka kire no te papa no kura ka je me say asem we ba timi di wo ba na me say no kura na me nkoka kire obi papa say ano no obi say enya ne man nkwala no di muha na union chairman no oye say ya e ho na mame na omo ne ba no sole no holumi the holumi na e madam no personal manager pi ba no se menko ye mame ni se mo isi ye okay me da say papa na ababa way wona ne twempena bosumi ana se mfie sen that's 6 months ba bosumi nsia okay enti abosumi nsia ni mu no sen na ne suban tie oh my fan say perhaps best 4 months there na me hu he okay be 4 months na hu first 4 months there na first 4 months yeah okay na moko ye na ne mpra ne hwan wotete sa ne mpra ne hwan wa adwuma mu nyesa metete ye omo ka kire me na me nyam ko kire no omo ka kire se ne mpra ne hwan boy e fa ne fante okay and that's it nyako enfante woni mu no ma mpa twa minim fante no okay woni na twempra da ma me ne twempena me ni gyae ye kire se me ne mfante ndo no woni ne twempena me pa twan na mfante na kan me ko adwuma mu anka kire me se o yire etimi ya na me hu se ne wife ni na me ni gyae enti mfante ndo na me ne gyae ono so wife ye adwuma wo ho me pa twa da bi ono ne wife totonam okay enti na me ni gyae enti me u plaza me no u ba fa me na me bra na gyae okay enti woni ni gyae enya mfia na bosume sai ansa na sameba wa kwemu oh ma be bosume na ya sesai ujidi me gidi ma me ujidi ma mpa twa me gidi ansa na blasa me behu me obehu me ase me pe na mka kire ne se me dia me wokunu efi se dia mfantin dia me na me suro jai eyenya ya nisuo ne yentwempena wo kokoam se be ya wo bi hunu ko ba oyira mane ye ana sesen ma mpa twa mfantin ka kire me se woni yire metiase
wose wo be hu se o wayere na mugya ye Me pa try. na me kire se ye nyai we ne so mu obi ehunu se ye gyai wo yere kura ehunu se ye ho ne ye ntwempena kokko mu obi ehunu Ma me pa try me na ntwempena bi enti ti a blast amesi yes o be kye me se me da ho no eya me nwanwa ti abosome nan me pa try. okay me pa try wo breban motena enya asai ansa na wo kwachi ne firi gadochi se efante ebutu ne so ewo ho About the best 4 months. be bosome nan okay na wo start ya wo ne twempena bosome amana dru bosome nan no wan te say wo ne infante twempena ewo adwuma mu oda what enti no wo da so twempena na wo magyan Me de o ka kire me nya ko no ka kire me say boy ni kura de ne ka let me say and also 1.5 let me see nya ko jai etridi and de piana be a me tie no e ho fam na nya ko no wo soro na ono wo inside de bia na mo say nya ko na betwom akọdura ase wo ada se omo mienu nkwa na ye adwuma ho dabi let me say nya ko da de na e wo ase ho akoye no wo and I say boy de ne ka let me say na so nya ko jai etridi nti o ka kire se ne mpra ne abranche ne ba one ne jai enso ode ne ka ya unso wa ehunu se woni abranche ne nam ho bia biem sa 4 months ne mu no na wo hu okay na informa no a na wo ma information say no ono di wono start ma wo sa information ne brebai me almost best fans 4 months more after 4 months more after 4 months we kwachi wo mo 4 months into after 4 months me fan say I started here no me started fi say na papa na me kana say last time me chu adwini si so ma me de boy ne ka boy ne de me ka 1.5 no one see into we question and answers into baby a wo bi nti ase no wetimi bem mommy baby mami cho baby a me started bisa no me na me started me hu ye obua last time me obua me na me ka che say bla no o de me ka 1.5 e na kwa che me say sa 1.5 u betua onso ha adwen wonu obi jai a wokokonya for fresh susu keka ho nsem kire no odo ka 1.5 atoma mo twempena no ida say woji wo sika no kra say bia fama me na wode ma no samote odomu na ade ma no na bia mo ja na akoje wodo ka 1.5 a wonye debt collector ma oyo no kwaje wo sika ma wo ma da bi papa ne twempena je wo sika enkoka ntia wo mpra fofra wanya no mo nyina mo so mo adwuma baakum Mommy, see a plus cano a jump up to 3 million. Oh, boy. We know we are Can I jump up to the car? When I'm the crocodile worker, who may catch my boy in the car. Now, who may catch any? Mamma go down the cano. So, catch any? Mamma go down the cano. I don't know flame. Sir, I will be at what is it? My name Fanti General. And I'm so. I thought me need your bonnet or the Maka 1.5. And I made an Jamaica. And I also mean John Hornmuko, which I make mammy. Sana Kai. First one, I'm me who are the Maka say, Onya Hoko. Na me to Escanamano. Okay, to Obi the catcher or so one infante ham. O man can tell me, Nipani can tell me. No, ham, boy no kind or honum. Na me need infante ham. Me who saw any ham. By Nipani can tell me, say, stay now, Nipa was a boy in Hoas. And I'm a flare. And I was say, boy, need to walk up. I'm a star. Now, when I'm going to tell me, say, and also 1.5, and I'm actually the me to scan. Okay. Not just I wanted your purchase and the sick boy who wanted to walk. And look at me and Yayo. One day, I'm a baby. Sabra Nana, who said one more or call one will be catcher will be son or sword in the cano. Now, when not Nanya, I was swimming there saying. Saturday, my fan say 3 months, 4 months. Okay. Oh, boy, you knew baby. Okay. So, you knew baby. Oh, boy. I do one day be anopa. No, no, upon Nakona upon Okufi. And I'm Miss Maba. They send me the chop money, man. To me buy no. And I'm doing chop money, man. Until what to ho. Baby, a papa, some papa, because baby, a papa, and the baby, Tiano, a bang. And a papa, Flem is catching me say, when we say, Fantiama Yakuska. Papa, Nana catch it all. Papa doesn't catch all, so when we say Fantiama Mimisika. Then I'm in the papa Nanetu. And I say, one last time, someone who can throw and turn a walker. Papa no can throw Gunisu. Your best friend, 1.5 for Nucia. Man. What my own chest can be a man, may come in 9 minutes from my blantin chia cap and for mammy. Now, Fantino, maybe from what say. So what's the 1.5 no Chiamano? Walkers and who says, say, Canaco 3 million. And then as what Chiamano could do 3 million. Sir, Mimi to a man. Mamma, I won't see. Me to a man. And Mima.
Ono anka kafe, mi suban ko kafe anche. Infantino. Ba mi se mi nu e wo intimate usika na ma. Ba boy na sa be ka kire boy na no Infantino anka saka nu mu se akra. Nyako na sa man skabio. Onu ko boy no ko krom. Nyako na man skado di ba e. Wo wutu 1.5 no ne man no. Nyako sa akwa ma boy ne 1.5 na boy na to kwa ko ni krom. Nyako na sa ma boy ni ska. No obi wo se boy Infantino ka kire. Boy no onu anum Infantino anum. Onu anum na ka kire. No wo ko hwehwe ma na Infantino na approach wo ka kire wo se. Wutu ya sika no kra ma ne wie ye no. Wa ga na se ama ni sika. Dabi o. Nyako boy ni de onim se me diska na ma. Nyako no. Ye den no be ka. One day bi me wo ho na Infantino se oni me won komo. Na yin ya wase o. Na o se ebe ya me nyai ge na chiri. Me nyai ge na chiri di. Na ma sa. Na wona be chiri me se me nyai ge na chiri. Na o se sa minim se se anyako ode nyako ka 3 million na. Na ma se na wo enyes 1.5 na o se na o se o ko ni kuro mba e kura no na ko na man e se ni ska na de ba e. Nti bankasa nti me wala sister bi di isuo ma nyako ma ni ton wadwuma mo. Nti me wala nyako no ba e se isuo sika na short. Nti boy ni kura confirm. Boy ni kura confirm am say. Boy ni confirm am say. That's am na say ma wo ka wo bua. Obi isuo sika ndre mo. Ya wade ya dai. Ano no de ma boy no wo. Na so ma na boy sika no. Na de ensure no da ko to amutimi nya 1.5 man bro. Mo me sa me ba. Ana boy ni ka me say. Fanti nyako kwa na man wa. That's am wasam na wo kika no. Sisi so na wo bua ka no kra wo bia. Na wo bua sama no 1.5. Na me sa man sika obi isuo sika me de ma no. En wo de ma be ma wo. Na bo sa me sa na suban tie. En wo de ma en so wo de ma no de o ka ye no bisa nyako. Sa branch ne se wa ma no sika se. Me bisa nyako nyako. Wo bua ma wo bua se bo ka bia nu ha wom. Wa mi sa o se ba. Ma asem bia wo ka bia nu ha wom. Ai brasa me. Sa na suban tie. Me pa cho wo wi afanfante number ma no. Na ye fa Infantino number na ni me phone so. Enti ko Infantino hu wom utie me ko Infantino da so ye adwuma wo ho ana wa free ho. O ye adwuma wo. O da so ye adwuma wo ho. Asam na wo ka wo boni din ho. Enti ye boni e be se no ka che so ye no kra. Enye mi so ye adwuma wo. Okay. Ko pala me ka che no. Okay. Enti okay, enti no o be yi ne phone so no wo je mpredo do saying. Once bet. Wo di ka je de din kan. Once bet. Twice. Mami no kra na me ka che once bet na me je. No kra nyame na me je phone no fini nsem. Wo se once bet na je. Once bet na me je. E na wo je ya na wo de ma wo. Ono na de ma me. Na so wo je ye. Se abedi mi holiday se ese wo me ho. Abedi wo anyo enyo na je. Ono na de ma me. Ansa me ni kasa sa da alveli na ko se nyako ye de na me je mi sika no wa. Na da na phone ma. Okay, me ba si. Peja mu kakra ma me. Obapa. Doctor. Mami. Okay, Doctor ko se dia ye ni. Doc, mami ma wa kwa ba. Ye bro. Okay, na po me. Nyame ada Roma. No kwa se media power specialist ada romanti. Nyame ada. Patch of family mu. Yo mi da se. Ansa na ne yemfie numbers ni ntubia. Esanse nipa ne bebre o mo se numbers na ya na yensanka. Okay. Na mesere mo ada Roma mo hwe afidie na senso a ego. Mo modern na mo fa numbers na mo mfre. Esanse so obi benya opa ifiri yade ama me ne wanse nyina no. Ifiri yade. Eni nti se ba na ye ka sebi obi wo honom ne kokobutumi pie na etu moja krododododo echese eya ahometisem obi ne kompo wa wuhia na otumu se nipa wo kwe sebi wa bra nkasa se die prostate no eno nso di nipa nyama ma bebre ntimi nwonso ye chese hihye wo ma ya ase ahunu so deso ensam ha o eno fo chese ensem bebre eno nti ni ya bia na ye bade bia ye se ya da agye si ene mo bekasa na mo hunu hia se mututua na mo ntem ezanse ye kan se obrebo na ho aka wo ye brebre na wonya aduro ntem a ebebo empo fatty liver ekura no se fatty liver me huni papi bra fatty liver atimi ase wo mo brebo enso wo ya woni hepatitis bia na woni viral infection bia o enso ne brebo ase nti ye basi ya ne de number na mama na mo so mada Roma ma peki numbers no na mo atwera to ho yi ezanse de hia denti di number no tuga
For Power Specialist Herbal Hospital, your number and your sum sisi a 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 38 31 31 ya WhatsApp line no me ne wo kasa wo abrochi wo pesa ne doctor kasa ebia wo frɛ no ma kɔ na ne bo obɛyɛ den ana scan bi na wakotwa na apesa wo de send doctor e WhatsApp ne so ana sense bi egu che se enkomo bi apesa wo ni doctor edi e wo WhatsApp line ne so no eno nso number no e 0555 0555 79 79 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 78 da wase sɛ obi wɔ hɔnom a ne ho yɛ ne hena nkasa ɛno na obi bɛka kyerɛ sɛ medware wie a na me ho keka me wonhyɛ ne nso yie o ohun na ɛkeka na na maame bi ba yɛ aso yɛ ɔbaa na okura fe ɔsɛ doctor asɛm a wɔka no yɛ a na me nso atwi me yɛ nti na nnɛ mɛtwi anamo a maba no ɛsiane sɛ wɔkura afe no hyɛ ne baage mu wɔsɛ me baage ni wɔsɛ maafe nie so wahunu ne nyinaa yɛ ahyɛnsedeɛ a ɛkyerɛ sɛ wɔbrɛ boɔ no mekyerɛ wo liver nankasa ebia na kyemato ankasa na aba ho ɛsiane sɛ fat wɔ brɛboɔ no mu a medeɛ da biara na meka sɛ sɛbi ɛyɛ bɔɔla anaa ɛyɛ tɔtɔka anaa ɛyɛ fi asekyerɛ ne sɛ deɛ nti a meka saa ne sɛ nnuane bi wɔ hɔnom a yɛdi a ɛmmoa yɛn ɛma yɛ sadeɛ bebree ɛna bio yɛnwinwira afei nso ebia yɛnni beans yɛnni adeɛ a fiber wom ɛkyɛ sɛ brɛboɔ no wɔsɔne obrɛ bia brɛboɔ nso na ɛsɔnsɔn nnuane so nti brɛboɔ no sɔne so a na wɔgya kakra na wɔgya kakra na wɔgya kakra na wɔgya kakra nti wodeɛ wankasa ka no korɛ o adeɛ a yɛatwe ɛbo ase akyehyɛ no kakra bɛyɛ sɛ dɔntwɔn obi bɛba wɔbɛkɔ akɔtwa no scan no okuta fatty liver grade 2 grade 3 grade 1 kyɛ sɛ ɛha adwene ankasa nti no kwasɛm nie efi na fa nipadua na fa ɛsiane sɛ brɛboɔ na ɛyi fi ɛyi tɔtɔka nyinaa firi nipadua mu na biribi a wodi yɛ bia wɔno no wɔsɔre so seesei brɛboɔ no abrɛ o nti brɛboɔ no ahyɛ nsuo sradeɛ ayɛ ma ɛte sɛ sɛbi gɔta bi ɛda baabi na ɛmu no atwookuo deɛ aka akyirɛ nyinaa yɛ asɛm arankɔ ɛno nti na wodwu ho saa no wokɔ da mu a wontimi nna na ɛyɛ brɛboɔ no na ɛtiti wo ɛnɛ meba na meka brɛboɔ asɛm pii saa obi bɛkasa na brɛboɔ nkwa brɛboɔ no di nipa nya brɛboɔ no ɛdi nipa nya ɛsiane sɛ wohwɛ nipa yɛ nam asase so titiri Ghana ha na wohwɛ nipa de rate a nipa si wɔ fatty liver sradeɛ a adɔre brɛboɔ dɔntwɔn yɛnti ama nipa brɛ nipa bebree na ase ataatai nipa bebree dwi wɔn ho sɛ deɛ meka nipa no kɔ wayɛ tum ɔdwen sɛ nku no asɛ nku no nyɛ ahwie o efi ɛna aba nipadua no mu saa ɛnam so ma nipa bebree saa mekyerɛ kidney no nso anya haw afei wobɛkom kidney nephrosis kidney stones kidney cyst kidney nyinaa yɛ asɛnsodeɛ ɛkyerɛ sɛ brɛboɔ no anyɛ adwuma yie no wɔgya ɛhaw ama ne nya nsɔhwɛ na wɔde abrɛ kidney no nso sɛ kidney no nso ɔno nso bɛyɛ bi ahwɛ ɔno nso bɛbrɛ no ɔno nso apagya ne nsa nkwalaa nketewa ma kyerɛ sɛ anhomete nti mesrɛ mo yɛ brɛboɔ deɛ ɛno na yɛ yɔnko brɛboɔ ɛno na di akagyinamu ɛno na ɛbɔ yɛn ho ban nti ɛsɛ sɛ yɛto yɛbo ase ne yɛsiesie ne na hwɛ ne yie sɛ woanya haw ɛte saa baabi baako pɛ na meka mfɔ ma woa ne power specialist ɛba hospital ɛsiane sɛ sɛ wode ba a yɛbɛhwehwɛ mfidie mu ne yɛhunu ade korɔ pɔte a ɛha wɔ ayɛ a na mentimi nna ayɛ a na meyɛfunu no mu ayɛ dududu a yɛbɛdi ho dwuma ma wo bibia bɛyɛ kama nipa bebree wɔ ɔka ne sɛ fibroid asɛm ni fibroid no nso ɛnyɛ yarepa o yare yɛ bɛma mogya tu bia ne hɔnom a ɛyɛ yarepa wanhwɛ yɛ fibroid no bɛnyini afei na agye a wodeɛ no afa na ɛno koraa wadi waboro awie wankana no ntom o afei na mogya bɛtu sɛ korodododododo onipa a wonam wo koraa ho mogya no amu ɛyɛ sɛe ɛna bosome so a woyɛ bra mogya ne bɛba akɔto bosome baako ɛba saa na kyerɛ sɛ woyɛ teaseɛbuo na ananam wo wanhwɛ yɛ adako na ɛkirim wahwɛ ɛso yɛkan ne yɛkamfo ama wo sɛ fibroid papapaa deɛ nyame anim wode duru pa wɔ a yɛmmea nim na kyerɛ sɛ wode aduru baabi a wo nso wobɛnya wo fa ahodie na wanya wasomdwie
ene edie na nipa ehunu prostate gigi mema adagye nipo so na ya na omo nenam ho na sabe dwunso no eba ntente wo ma ya ase ho no ahono so hu se akese ensem ha ntimi de ni ameka mfo ma obi biara wo tie yesese eye koko na etete wo ama hemorrhoid ankasa wo to no mepofo what is emire na hunu no minim aduane kora wontimi ni bi obi wo hono mu akoko ntiti paye timi titi no ensohwe bebree na ewo wiase a mesro said ye hepatitis yaka na kiato fom bam na ne hepatitis pa na nka wono wadi ene wa Ghana eni wiase nyina da etitiru ni abrempon ana ayi wo mafiri ho na enne nyame ya adum ama adwobre sanse akwara ba kire wo se fakopawa pengini ba kire wo se fakopawa in fact akwala kichuwe bi kura last bi ohu obi nani ayelo wo se fakopa hepatitis doctor no we bia na wo mu kire mu bia na hepatitis ampa yaji award wo my Ghana ne amano ni nyina dia ene na make amfo ama o se ye ni wuhwammo da biara da tuanamo ne fa yade a etete wo koda na bebrese wo hawni nyina fabre power ene obi akiri kase yesi awewe cartridge awe ono so onya accident wo bi fi enka chese ni nyina biebie se nkase ni nyina adane senkuo ene kwa de mu chese okesi ya na enso hwe be ni ama na twa firi wachi abesi wo to ase usisi ni ya boss wa belt yese cartridge awe oba ye be ma wodru na odi awasa so na wanum bi cartridge ni baabi okoye biara tie ni ye obesan ba eni tikwa wo hwo na wo ho kiri wo obi ko todwe kasa gogoro obakase yam adenti na wose basa twa na mo fa na ba no tudwa na twa na mo na fo ni kire mu power specialist eba hospital sanse o mo di ka ba ye no sese ye yinwum nko an o moto eti wo so ba obedi wo na wanya fa Meba choje namba no na ehia pa nkomo foforo bia wo ho a wo ne Dr. Bedisa nkomo no e wo namba so e 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 WhatsApp line no enie ye bedi nkomo WhatsApp ne so a 0555 79 78 78 0555 79 78 78 na edua ya SK nso ebo adwuma pa amanfo a wo mo anunum bi ene wo mo di ho adanse mia ma hyeda akwaji bi di akoma nkrofo bi a na wo mo pebie na adanse a wo mo di no ma akonya asem ketoa obi say first na me yem pa de na eje me no na me gye me ho a enye nanso me no mu edua ya SK bottle baako bottle mienu no chese mia me hu sampa difference abani pedue no munti no yefun ya de set sen obi de ba amanse nyina betene nka kope edua ya SK nanom udidi na sebi eduane na wase koye edwuma no entimi nkoye edwuma udidi ya wofe esan oyefu ya de enti eye edua ya SK ene beboa ama yefu ya de ni nyina etumi akokama na fe cough care herbal mixture ne nso no ewa ne bi wo a ya papa obi bo wa na chese sebi odwenso ne ho edura na adwo ankrofo nyina da no obebo wasa onna na obi susu adebi mesrew kope cough care herbal mixture na anu no obi si a cough care na do kame ya no mbotu ni nyina na msi a ye de ewo nso so eden e de afra ye nyina enim se ne ye wo no nko akra no esitie aha enti cough care herbal mixture na beboa ama ewa na wo boku hu kehe obosu nyina ehihye wo no ni nyina bekwa ama hoto atimi abefie na afe ye livo care ne nso so ekoye ye brebo ne ho adwuma srade ne niema basa bi no ekosiesie
liver no ama nneɛma akɔnkan boost immune system no kama enti yɛnkɔpɛ no to bi na yɛmmobɔ ngu nipadua ni mu yɛwie nso a nipa deɛ nka wo de bia woyɛ adwuma deɛ wasa wopɛ biribi hyɛ ɔbaage mu na de bia etumi aboa wo ɛno ne hebatin heba mixture no ɛno de bia meka sɛ ɛntwɛn sɛ wo ti bɛyɛ wo ya anaa wo baabi bɛyɛ wo ya ansa na wakɔpɛ bi kɔ ɛno no yɛde boa saa bere yɛ ho ɔden ne yɛde boost immune system to wo sɛ nkurɔfoɔ yare a wɔn tete hwɛ no na de bia wo gyina wo nan so obɛbisa sɛ ɛdɛ wo sɛ hebatin heba mixture ɛno ɛna ɛboa wo saa no na me maame deɛ no so ohu gyiri kegyiri no me maame sɛ yɛnka ne sɛ ɔsɛ yɛka ne gyiri kegyiri wate asɛ woto bo no wayi ne 11 ɛno ish mu deɛ ne bia gyiri kegyiri wonya bi na abobɔ a esiesie ɔbɛɛma osisi amaman ne nneɛma bia bɛyie firi hɔ na da bɛhyia match wɔ dɛm hɔ no wobɛka sɛ ala walai wobɛkyerɛ sɛ you wɔ bɛma mu nti wobɔwura heba shop bia mu a wobɛnya yɛ nnuro no bi atɔ ɛna afei power specialist nso ɛwɔ fɛ yi ase yɛne Jasbro filling station no ɛdi nhwɛni mu nkranfoɔ nso so bɛkɔ kwabenya ACP main road no so ɛhɔ yɛ power bar stop na afei takradefoɔ nso akɔ Anagye estate yɛne Anagye primary school no ɛbɔ fi pamanasa hantaman rura bank hɔ no a gye number na yɛn sɔre 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 and our WhatsApp near 0555 79 78 78 that's aha Akwa 87.9 FM Onia TV o say krom TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na wotie no yane charity nyako ɛna fe Same ɛna edi enkomo Same ebra wode ne phone no ɛma wo ɔse ɛka no wode ɔka sɛn 1,000 Ghana me patcho mante 1,000 Ghana wode ɔka 1,000 Ghana ɛdɛ na aka kyerɛ bi so wode ɔka 1,500 you can't do that Ipacho kache mi sister ne bo mama ni say me made 1,500 now the 5 million chair me and na 10 million there metua me so me sika bia ni ho what the sister din ko waka kyerɛ sɛ one man is saying okay kyerɛ ne sister 10 million but I put it to you say na no a woni yɛ din komo no waka kyerɛ yɛ say na 1,500 na mom now the 500 a channel now waka kyerɛ say 1,000 the sister ne bisa me say sika sɛ na be di manya ko na I'm going to say 1,500 by 1,000 in there me amakuma na be man me bisa wo say saying na waka kyerɛ ne sister say what the man no the sister dey me can say 1,000 by 500 there me da kyenya ko no me am fi makuma na be woman 1,500 na the 500 that channel na aka 1,000 obetua say na me pesa wo say na wo so waka kyerɛ sister no say 1,500 but what the 500 that channel 1,500 sister na be man by 500 there me da kyenya ana me Dinti na sabre na wo dis kan ma no na wo ne na gya ya na wo da so ne no etwempena sana ta na me no wo gidi en wo so wo de kwatoto de yan school ni ya grade school ni enkra no wo mo senior high school SSS me boa okay say SHS ya me patcho mo ko school no brebe no mo ko school yi that time ka no mo nyam ko school right enti omu nyam ko school no mo resource ma yesi den wo kɔ na wo bɛbɔ bo sia ne kwatoto wa bra wonim ne ma wo kwatoto say me asema anya ko no bɛka kyerɛ me no na me discard ma na wo discard ma no so de ko tonkra ho ne ma me boa na sa bra no wo a wo hwa na nkra ne be ko school that time so na nkra no wo fi a resource ba beba resource beba resource ni nyama sisi den no be discard e wa bra wonim ne ma wo ka kyerɛ me say okohu nkwala ne papa baby ode afem no okohu nkwala ne papa ala me man case ka no do ko nti oba na obeka sa sorry we kyerɛ me say grasa me woboa dia me pa kyerɛ ne say nyi okohu nkra ne papa krasem ya sika no na nam so e ma wo se wode phone no besi awowa okay me ba ho because ne wo ka no enyanto masum wode besi awowa no so obi de ne phone no besi awowa wo yi ne sam ọfa simu nhyemu mfa phone ne bra no akọ MTN wo akọ ka kyerɛ mo sɛ me phone ayra me de me phone ekɔ ɛyɛ me phone na me de kɔ me fa me kɔ ɛna ekosi awowa etume yi me sim na me nya phone bi a me de ahyem na me de phone na ma esi dan no de ne sim ne ne phone nyina ma obi ade ade nyina ne sɛ me ni ni gya na opɛ sɛ me ni santana bio
And what the phone bro? Now when you or the phone bro so fire day. Phone me catch I know the phone man me say or the scanning bar. No ba phone. It's any say bia what tell be mu. Me the scanning me the phone ko ba me 2000 per month. Bisa no. About 2000 per month. Wo ba pam me. Wo blast am wo ba pam me. Tam a wo de pam me nsem be chi oba wo dem. A wo mi si abonten. Enti me pa che wo oje phone no and na what the phone e bre wa. Why na frɛ wo. Ni phone nankasa so de the sister pe na me ne kasa that very day so na me the phone man. Oje adana woje phone adana na ade man no. The 2 days wo more. Okay. Obi afrɛ wo phone so. And I want so one frɛ wo bia. Na kwa be so na fa so wo ne ni kunu no ne ma ne papa kasa e. Ma enu kura enti na me ba no. Me say God me no. Me no obi ankasa. Na so wo say wo bi onipa kro frɛ na apeke ye. Man ka so obi afrɛ me na me peke o. Last week man tinesa. Dabi. What say wo bi frɛ wa wo ka me pa cho say mo benya because what say wo bi frɛ up man ka so obi frɛ me. Hey. Wo jidi? Yes. One ka so obi afrɛ wo say phone so. Dabi oboa. Mommy. Some recording. Man ka sa. Asama me kan say that very day na me dey the phone kwa koma no. E na me sister flare. No kura na me no dey okan. Sa that very na me saw phone. E na sister flare. E na say nya ko say phone na yela na me say nya me kura na phone wo me na ne enti a phone be di me nsam ni nie. Na phone kwa me koma no. E na say phone enti oni ni nua ni enye da ko we na me say me koma no. It's woni papa na ankasa. Woni wo bi ankasa. Okay, good. Wanye audio bia voice bia fam ma obia. Ani da me ye voice audio. What the mama? Oh, e bia madam fufu ana bia na. I wo no ne phone so. Phone no de mama yam. E na make us enti enye wo phone so na wo ye audio me pa che say. Wo no ne phone no wo de ye audio ma wo bi. Dabi. Okay, one cause wo yi ne number so e wo ne phone so the wo phone e ye audio ma wo bi. Ma wo yi me chip na no de ase ni die mi. E na de ye sa die mi. E na wan yi ne sim so ansha wo phone mu anya bibia. Wan yi ne sim ansha wo phone mu anya bibia. Me bisa wo bie mu. Wan yi ne sim no ansha wo phone mu no obi ani nkomo. E na wo bia so afrɛ wan se phone no so ama wo ne na ani nkomo. Okay. E na wan so phone no so afa afrɛ wo bia ne na ani nkomo. Me da sim pa cho be audio ni mami. Audio ni mami na me hwe. Ya Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsɛm dwumadie no no a na wo hwɛ na wotie no. Me pa cho nsaka. Yanko. Good morning, Abitwa boy. Sorry, I was saying, we got you a pito. No, we will be busy and tranquil. I say, in trouble. No, it is again. So, my friend, I can't tell me this. Okay. Yeah, Juma Busu, Majima Katia, a week be I don't allow us some day. In the time, we will be work. No. Ejan kolano wanza bano kolano ho no fawchi to mo body pa chani ya hwan dia nyamia hey mommy me sa audio we me no be efi nyamia ni ko pa na me ka sa audio we me no be efi ya hwan dia mommy me nya audio mo bi eni na kasari nya wo dia tini mu mama e bia no antini ye eni ni wo se nya ne dia eni ma bo no mu nai yes good morning, Abitwa boy. Sorry, I was saying, we got you a pito. No, we will be busy and tranquil. I say, in trouble. No, it is again. So, my friend, I can't tell me this. Okay. Yeah, Juma Busu, Majima Katia, a week be I don't allow us some day. In the time, we will be work. No, Ejan Colano. Once a bano colano or no fawchi. No more body. Same voice way. Ya hwan dia voice way let me dia. Na same no do sanom. Minimum sanom. Woni sanom. Yeah. Ada no atwetwa bia na. Mommy. Me patro mo try man ne number mfama me. Mo try the number mfama me.
and this answer 18 no Adam catch on some moon channel in the mammy. And one more abomame. A woman abomame. Hey! Now, what? Like, seriously, I said, charity, Nyako, ex-wife, only no one must say. Medase pa. Okay, we can answer, mommy. Hello. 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 Asante. Mami. Na me pacha pom to say. Boko na we. Me da say. Asante me pacha o. Eni die ni awo brase e kwan so. Pagya wani hwe wo soro. Na asem no awo beka no, enukre won bi aka kire me. Me bantro was asem we mu. Sansa me ka ye de befa no. Ni awo betwa ntro ne ho be kire ne pa. Ene ma ka na boa. Se fache me se me ka sem we, but the nibre na aba. Se obi amfre wo ana wa afra mu obi amfa. Ebi ahwe na wo mpese obehwe wo ma. Emfa bibi anya skills entwantwan to obi so. Wadaroma wo say ebra wo frɛ wo yere no adia in this sorry wo frɛ oba no a wo ne na wo no adia na si ye. Me frɛ no me number me nim me frɛ be ma ne fae eno wo se na me frɛ number ni bi edi ya sa frɛ no madam no sa frɛ no wa amfa ena ya akono e ba te baby am we ya beboa ase dede wa pa wo de kakra bia boa nti wo de ayenko nti ena ya akono ko fa ne number o ma me send it kasusu wo no ena wode e frɛ me na hu ji wo boy ne nche na ihu se me hwehwe no na o ntimi fa no no ara phone ne de ye ko ena o ko fa frɛ me na me bisa no ne nya akono ka kire me se akọ̀nfọ́ hìm ní fóònù náà sí yìí mà tó ẹni ẹni ẹ̀ ní sẹ́ndí sikẹ́ni ẹni náà mi fẹ́rẹ̀ mi nípa ní ẹ̀yà tá mi máa ń kàṣà ẹ̀nà yẹ ká mẹ́rí ẹ̀ mi sẹ́ndí sikẹ́ni máa ń náà mi ká. Hello. Hello Asante. Me pa chomo chaki Asante line e ma mi biem. Mo sign fra Asante line no e ma mi se sia. Na mene no to aso because asem way no nti ase nim ka hit patch and make am for the ama wo ba bia ye oye bia no bomodia na fa bi tare ho se eye wa aposo ene wa aposo sisi ujepe wa chire brabo na ye wo ya wo kotodwe fa bi e fam hoy chese wo waye a omo ba ya omo demonstrate enu ti wo waye a e be kwa akoto plaster brown bi na fa ba bia ye oya no ya hwe se wo be paper ho nye nsuo na ade paper na ebo mudi ade be fa wa se be ya oil bi ho a e be fro na fa wo di ata ho wo di ta wa wo di ejai finance ko ba bia ya oya no apart from bia wuti wani emfa nkotare ho na emo mu honam duan de oba kra ko fitire no aya ti twadwe a wo wa ya na wo de atare ho wo be hunu se entare wa bra wo pe na wa yu be yi no wo nte ya wono kra bia ebiem eno nti wo benya be enkranta kraze ena kumase krodua imo panasia temale wo benya bi ho malarigo pharmacy western pharmacy fe anka hit patch say no se de esi ye nkonya ntini dwa na wo so ya oton a ya beto pa fe 0599 80 22 97 0599 80 2297 Bible Center Chemfo Banyere wenyi na edwane wanya ka akwanhia wampɛ ho asɛm anka ama kyɛ sɛ ɛde bɛn fie miɛnsa afei na aka wɔnti wabubu kura dademo ukotodwe na abuo wachiri bramo ne ho aka o joint no na ehihie so an grogro na hyehye ho no ehihia me se wada roma Bible Center akache na adebeko wonu obi a ene stroke edi ne nyapa na oda ho a eye ba o ba achefo ba Bible Center wada roma bomode a na efa kɔ ho
na obehwe atu saa waha we nyina se enompe betoato a eyeba heba ema wo yam nsuo se bia ukwa ye kobo sika kase wo yade no beko na nsuo sika no kuya bi sanso wodwunu apom de humpo eche sika nsa eka kuma se atonso agogo bankogo hospital no eno ti fre 0244 9880 040244 9880 Meda say hello Asante Mami. Ya me pa kire ne sa me say wo frɛ ma ni besi abrantie bi so na sɛdeɛ wo ka ne yɛ no kra die na abrantie ne keka kire wo O tin kwala na nye me ba e na fi na ba ma mi de na se ya wada ni madam fu ni di bu kan de ni abrantie ne wa ha ɛnu nti ana me mu waka no wɔte ya bi nti be bisa no etira me sɛ me sa se timu bie mu no na me pa che wo se wa nka na me pa che wo se wa nka wanka dia munya na life mano no nko na me hwe nkwala me de na ma yekuro mu ensuo mi ni woni na me ba bi etini de obeka no kore ensuo no a wo de bɔ ne dua no wadawro ma wo kama ne te ya na wo bɔ ne tania me pa jo se wo kama ne te ye sɛ wo di nsuo na bɔ ne dua na sɛ da chi na wo bɔ ne dua no ma nka nkire no eti dua no wo bɔ ne sɛn ha se am si bɔ ndi se me ana ni na me se wo se what be e ba jo se se wo se what be una keke na oni nya akwa ka bom ma sheda e dia se bi hunahuna me dia me nya akwa no kura de free sa da na me ka so frɛ me nkwala zi ka sam ka za se me te no frɛ me bi me frɛ me bi enti asam no ode ye audio ene ma wo anase wo kan wo fo so ye no audio na se ya wada me ma boy ni na wo no phone so na ka ba ko pe no wo se wo so di ma ande sende ba ko no ya bo kire nsesi a wo se nya ne ne a enya ne ne a ai wo se nya ono a papa wo na gina so no wo se wo ye audio edema no mane nkasa manya audio mo bia manya audio o wa audio amobia me pa cho kasa gu fidie no won tie manya audio wa audio na wo yira ti se wo audio na ka te se nkwala ni me banti e ma me frɛ phone bi nkwa na wa be he nkwala no na hu be twani a o ne yire ko o no ba ko ko wo be dey manya audio ama bisrew wa audio ama me a wo de ne na mo se bi ne mo ama ekro mo nso mienu enya wa wo be hu se wo kan na wa nka wa nya audio ama no na die na ayeye mommy me mami tro manya audio ama obia na wo frɛ wo bi man frɛ obia wo bi frɛ wo dabi wo bi afrɛ wo ama na me si phone so ama ne na ani nkɔbɔ wo me phone so ana na obi frɛ wo phone okay number no no na be so na na aka che ne pakro mimi say me obi akon wo phone so na me obi akasa kasa me nya sa de no me pacho wo ni obi akasa ba wo bi na wo ye ba na dia na dia kire na ko phone man fa nya ko me che say enye say bia wo de ye kwa wo de me ye nkasa wa fa nya ko ba de bia no ono be frɛ nya akon e na wo ho nti wo peke ye dabi me ka tell okay so one kind of way that we want life man no na mo e madam funi ni min je se anka mema wona audio no na wo no nka mema me madam ni nka mema na ni makasa ba wo me mi se sie papa wonyi ni se sada no ida se won ka no kre anase no wa boro asam na wo ka no ye wo evidence o ayi audio ye da ye na che sanya wo voice TV mabo mi di wo bi ya wo ka se wadwuma na wo ye no wo ji week bia wo sa ji advance wo ji de na lawa kra wo je ne se adwuma na le ya baba ho ll ye tumi na nteba ya baba be hwehwe week wo ji allowance over time me je weekly eti ya den wo te ye sa de we ya den e wo me say weekly bia wo ji over planting bi no mo ye planting bi no mo di guess me eti mekani na wo kanu na kwa yes the first time mo fly guy no kra no o se onu mi kasa ye no mimi o se o fly me no mimi say me kasa se nya ko ni ho no e lo ka te phone no ko e na so o na aka te phone na se na ta te phone audio ye ka che so fa audio le mra the first time mo ni kasa na minia asema o ka ni se na woni awa na ka che wo mama le samite da say ya o ka che se audio so audio ho famra no audio ne ba ye ba sada no so onu so se o fly me no me se nya ko ni ho e na o ka te ye o ka te phone na ka te phone no
Wona wokate phone ya na mkate phone wokate phone wie ya za na yo sa audio phone de aba bisa no Masa ko ba na mekate no. o me tra wona wanga de zama mi problem na number no nyenya ko number ma mi problem dan kwala mi timi he wo mo. No ka be na ka de se wa o ba ni kwala date ko no. Ana no mi ko u be de na ko u be ata mi phone no. na mi ko na pe de na wo ye no wan tra ba de wo wa ni Ose asem si 3 weeks ni. eti na se wo sa ta no se na wo dia wo beka Ose let us say wo tie ya na wo so wo hyehyɛ wo dia wo beka ene se mi hyehyɛ mi dia mami ene se wo tie ya na wo so hyehyɛ dia wo beka but say ni pa ni say 3 weeks ni na ya ko no say 3 weeks ni na ta phone na phone wo. Na 3 weeks, what the man 2 weeks. What the man 2 weeks. Na ya wada. Dabio na ko ena zia da memle da. me say ayade na oni papa no hu say ana sa voice ya wo tie no wo so say aye wo bi a wo adwuma mu wo de ayi ne mpram ya wo adwuma mu na ofre no ko voice ni share e feel ya mintimi nkyere say Voice ni o ka say nye wo dia na wudi tro. Wa sa kwa udi miss. ayi asante Nami wafra wo do ka chen so ono ne nyako na etwempra na yeah, asema o kan na say number no nye wasi ma mi frɛ number ni bio na si so nkwala no mi meet me hwe wo mu no hu adwuma papa bi a me ye na be na ni twa me ko fo ba afofra ni na kotwa abe no na me de abre oba afo o me de abre oba wi no ne madi na sa ono nkwasi adwuma no onye minimum wa ya na la wa pra minimum wa na ko abre wo ne na fie no anka adwuma wa ya ne be me ya nkyerɛ wo Me ba ka me ka kyerɛ no. me bi sa no question ebra wo ne ne tie no anka adwuma be Dabi. wanka nkyerɛ wo na ne ebra wo kwai so wo kwaje nkura ne sika no a wo kwa ya wo so wo twa abe no no ameka nkyerɛ wo Dabi oba no ana si bra ni say ni nsa ba ni mi nsa ko a oton wo ka cha se wo se be me ye betwani wo kwa ya no wa ne nsa ne nya radio se de be betwo diska me si o si ni nsa na me kan nyama me minim na o si ni nsa gali ba lo si bra ni say ni nsa bi o munya nto Ma me kwa baba kwato bra no. Me wu mba mbe ka cho se bra sa me ko ye no ma kwato no ntimi de kwato. Chama bia ni. Afei asante Amen. afei wasumua eti we kura be dia dance ye pefe dia kire wo se ebra wo ka no na baba we ni oni hobi se dia da na wo ka na no ne nete ho e na wusu oni nete ho na wo ka ye no won dia kwaso studio ha Ende se mfa ho. e fa ho se Ende fa ho se. Me dia wo kire no ma me di se wo ho. Emma ubu wo dia ania hwa wo ba se dia wo start ye no wo ka ye no hwa wo ba de dua ne nya wo nipa koro se dia wo se ka se wo se enye wo no a wo dia wo ba hwa ma na dua ne benyi wo nipa koro enu ntiro hwa wo ma de wodo dua ne ba wo de beba forward wo bodua enti sanyi wo no a okorofo wu ne nsa no enti sanyi wo no a ene wo senye wo no a se ye wo no a ye behunu se wo bodua na mpa sanyi wo no a na ye nipa foforo nso ebia nya akompra bi nso ene ye sa de no nso a eno nso dua ne nya wo nipa koro no a ye behunu nti sa wo mo ye akobo se wo di hunahuna efa hunahuna biem kwane kobo na adanse ne ba ye shawo ba abia na o ye me ya enti me mfa hunahuna no ana mezi amezi ma bɔ no so me ni wɔn so meti kɔ da ne kora ye ye bɛsɛ nya wɔn sa pepepe enu nti no ye kan wo start ye no kora wo kan wo ka asa nya ɔno ano wo ka asa sa nya ɔno a wo dia wo bɛhwɛ wo ma na dua ne benyi oni pakoro enu nti force ye yo hwɛ nkoda no na dua ne de oni pakoro bɛba asante abetwa no na ade hwɛ akora no bra ye wo no di odi nkan abetwa no na ade hwɛ di otoso mienu na ade hwɛ di otoso miensa na ade hwɛ di otoso nan ama sa abrɛ wa nka obekɔ ayi ss no ayi wo send wo ba ne sika kra send na wo de send no asante ayi sika send na ade send no oh media me can't was able to lesson this is you want me home kwa dia anytime dia media me ma wo mo asante so me nkyere sika ne kase anane enya wo no odo ba ye ba me kyere se dia wo de ma ne bia na betwa no ana na wo de ma no eno anso na hwe koda no
ti se me bisa sa boso me ana eya asa na adema na me nkyese ska na adema ni sha ana so se so abetwa no na wodi ahwa nkora no enan no enti so so wano de wagye na eyi na wotwe bia no wagye eyi no ne o mapanin eyi John Dramani Mahama gye aketua pa how wo so na ode hwa wo ma enti wo so nim say 100% unim say nkora no ye ode abufuo ntia hwa ma na dua ne nye onipa koro Pacho, what's it saying? Because Martin, I am it. Okay. And to the Bena Bebro Muska, because before I said we be seeing on Quafra catchers, Casama, and I also chess a walk out of Frayano, Nanka wolf fra catchers, a wobe maniska. It is a watch the year, and another Ben yes anymore. Papa, the Ben yes anymore. Ukiada yambwa nyame ya adoba ukiada enadwo bra echirechi ekwanwa wadawroma onyame nsraw sa wagi atomu sa wo behwe wo ma wo ye oma enye obi ama kura na 100% ya wodia kwaso ana hwe wo ma na ne wo ka sa no onyame beyi ne so krata na wodo ebepie why mati ko fa haksa Mr. for interview mrasisia Eso ye me ho akwaba na ye mfa ye humra akoma mu nsem dwumadie eso ene ye dwoda na edwoda bia wonim se eyere so paso a eyade se ye ne ayede all satamfo adro tatashe abadwaman so na ene nipa dodo na ebu nkamfa so epebianom no eye yan ye free hack healthcare yenso ene yede all sedra ye friend hasa capsules ene mixture abadwaman so ebi ene ye da edikan a unhume ewo Onia TV so anasa wotimen kampo ewa akomemu nsem dwumadie so ene ne yebeka ne se wotwefufuo amana tonkwam anasa atagye ene no wo bete de ankasa sanse ye brawo edro tatashe a ereni peduani mu a eye adwuma chenkonya na afei enema enkoyie basa se yefunu yade se ulcer no etu asie deku edifiri hono mu a emmabiem se wonim ye edro no sene na deban esifate a se de etia ene se de da TV so a wuhye bie no edro ni wo mu mienu capsules kakra ena afei mixture enso kakra na da bia meka ne se ensuo ewo dwuma edie ewo nipadua mu sanso ena aduane nso wo dwumadi a edie ewo nipadua mu enti enkase edukro na metal capsules no eja mixture no yesa emwa eno nti ne yeba yesra wo se wo pese wo yade no efiri hono mode a ene ewuto nsuo no na wo de topa ye no nso etu atifi se de be ya wo mo mode adanse eba efa ye dro won waso no ho won so atimi aba beka adansefo edro ye ka ho asem no ye di kan ka cho se wei eye ulsafo nko a edro ena mama wati ase se enye ye funu yade bia nso ena ye ulcer enti se wodie no dokutani anase oduyefo bia ka cho se ni a eye wa wo ye funu no ebubu faso a che se woje wo ho a enye no eye ulcer ni bi nko ade a ene ne ye besra wo we no ene die kwan so se obeje edro ye frone se hasa capsules ena afei hasa mixture na etumi abo eyiwo ulcer yade no ede afiri ho last week ye share ye di nkomo edefa ulcer bani bia ye friend peptic ulcer ema ye kansunsanso miensa bia eyi na di woni padua nimu a wose bonka ye se ulcer yade no ubetumi anya bi ene ye kan ya kan ne se bi wo ye obi a ofedodo na efie no nso ani no aye no coffee color bi sa na ulcer yade ni bi eka ho afei se de enim se da sani bia wodidi a etwase wo men no we de emen no abro so ono nso a emfiri se adwane a wodi ye no ene wadi ne dodo mu a ama kyese waye kyekwa na se won hunu ne a wonye ne ho aduane no wanhye da ni nanso ase ahye ne so ama bebetina ha anka mebie ma no so meka sei ye ni na ne adidi de nanso ntimi enye ne ho hwea na no eye peptic ulcer no nso enam ulcer muane so ena edeba bedofo wo ha wo hye ne me ya mabobo so yi bia edro sesei eye adwuma ebetumi aboa eye ulcer drop rekopa ye friend hasa capsules ene ne mixture wo to atomienu no
capsules no ene mixture no wuji mienu no ebo so de mayene a eno na betumi aboa wo na animu ya sene a opese wudi adanse efa no etumi ayene sa nyame ncha de doctor say wusika no sabi enye eno no odi benya ne ho esisi isi adan atoka ase ede adedemu eno ti edro no wuji mienu pa na chese efrasie eye omu adwuma na entempa no wahunu se yedro no chese ebu adwuma pa na chese wonso aba beka adansefo no hunti ehia se obeto bottles no miensa senan senum se de yanomfo de ne bitie ansa na wahunu sunsuaso no ba ko a wo benom no ensana na chese wo olsa yade no efri ho afei wo na nka wuntimi nimeko wonu madro ya wo bedu meko wo ne yese de acid wo mu bebre no jade no na mono ne ade no epacho bronya ebe ye de nkokɔ ne ntwinam na edie ene mponchenom enti emai no ye di free January abepem November December idie enamono na ene edidie ema wo bi ma wo osa wanya no ma meka wo nhye ne nkokɔ ne mponche ne nwan ne mrekire na ye bewe ne bronya bre no wontimi fidi wanum bie enu ti ne esel se sabre kopim bronya boshome ne de ka kwan wom enti je dro ye fra ne hasa capsules ene ne mixture enyi ye fru ne mu yade emfama wo na ye ntumi ne di me ye ho ma ye nse de pese nipadua no esifa eye ewo bronya bremu ye hwe kwan se woni doctor ebedi nkomo na ne ameka ye wanti ase anase de wankasa wote ne baabi fa ulcer yade a etwere wadwene so no doctor ebie na apunu mu etwen wo se woni ne bekasa na nyame ya adom na se moa bi wo honom a watimi ede aboa ye sori su ye ka ne se emfa ho ne baabi a Ghana ebibidrofo besai akwakodro kai hunu se nipa ba akofo bi ewo mu a na edro ne eka ho a ebetumi aboa se nipa no ene Dr. Kiki ene na pamfo nei nyame nam won saso ede ha se dry ye fra ne hasa capsules ene ne mixture aba adwama so abaya so no pa ena se edro no nyame de tumi no ahye ne nsa wo ye se adwuma no ye hye kwan se woni ye bekasa na afei edro no waji bi akwakogu fie na hye se wonfa adanse emana ye numbers a ye de eye adwuma no eye mienu kire to baabi ene hia wo a wachina ebehia wo na sesa bre ne dru na hia sa wo frɛ numbers na what ya tumu e de amayen na ye ne wo e de edi nkomo numbers no enie 0240 23 83 10 0203 822 855 said ye nyeje ho ne ba ne ya na ye meka mantimi isi wo so 0240 23 83 10 0203 822 855 About five na wo tu ne ya wo ka ne sen case na no ehio me da fo ye di si ha nyame ya dum adase ne ye be san so hia makos me da ase nyame sha o kan kuro be pa ne wom ya ba odo no dia kire aso ni nyina mu uji tum sa o se anya wa wasa ba udi wom se mesame o se anya wa na ya ne no fie nya udi wom same me pacho wona wo yes ade we same kakai wutrim ne betumi abasa wo nu san ma na kakai wutrim Mommy, me phone. Yeah, me one say the phone. My phone anye ko. What did you step no? We me sin na dey show with you. Me phone. Me sim. That's why the media. We use through phone him. And I'm saying man find phone for to so. Na for man na dey talk so na dey man me. Me phone dey show me phone but some dey dey phone dey dey fie. Na me sim dey show phone. When you sim na show phone. Me so two sim. We so two sim. Now that now we different number no fair no phone no fair. Na me sim ne ba kwato. Na me dey. Be da yi me sim ne ba kwato na me dey action. Me dey go there. Now they fa ho ban. Be ma wo otwe say na yire twempra wo na chi dey obetu ya ye na bi nie. San oba last born wo so nya fie say. About 3 years. Wo ne oba manager ye no na oba no say. Papa mama na menyim. Na wonyim na mu jaye. Me ba cha nko na menim sa menyim po. Okay, e na mo so mo cha ye na nya say. 6 months. 6 months. Enti na wonim ne dadaada.
da ansa na wo ba be hu no wo elele adwuma mu ana se ho na ade hu no ha na hu no enti one sa be ma ne se na wonim no okay enti se den na hu no se no watwe mpara wo na chi no you know everyone say me makasere obi say otwe mpra obi achi papa hweye mo me no krapa na me ka tro ensem na wo ka no bomodia ne hweye mo me no krapa na me ka tro na enkra no ye nan anya bi akra ne se na onhwe nkoda se na ne hwe no kra nya still no wo hwe wo mo enti ene se wo gya kra nan ne hwe na enkra no ebi bo asesa o ma nya ska nko school ana se kom di akra ne bia na ochi ne sua no okasa kom de no no obo ne yema same eye duabo empoche dua ensuo no awase wafre no odi bodua no o me wo bi a me hwe o ntimi ko kan kire obi se onya ne de hwe ana nya ni mane nkola no ebia ayi ni nku no yawo wani wo jan no yawo ni ade same if you say me bu ka kire me say hey so woni mi jaye a de nti ya wo kome hu bebrebe na no no wo pra me pa wo do me nti wo mpese woni be me ne be ma bia be gina ho wanka yanka say nyako emi say wanka say ma ya ma they went mimi hu mommy baby I dire ma me ni jaye oni hwa ni oyale me na bi jawo oyale na mi ko to aduro e bla ni kura no afre fanti no aka kire no akobo boy na ma ne bi zanze ma mi bisa no e bi bisa no ka say nyako ni ja na so wo hwe wo hwe wo onya na so back say so one ne da empato asa na wo hwe ne ho no omo da ho sa time na me de hu me de che me be kwa me ka che no say so wo fa tu say me ni obi ya bibi say oda na wo nya me ma no wo me be tu na me se me mpa obi am ti me ja wa ma nipa no nipa no wo ntina wo koto wo to aduro ma no ano wa friend fantino say de no why na ka kire wo boy na de be ka kire me na me bisa Infantina I say Infantina be sra le ofie e no ball na male say me kwa na mato aduro abele no Papa bra. Na pom to say. Yango pardon now. Ebi Herbal Clinic. Oh, sabe. Yankwa. Okay. Ebi Herbal Clinic na na wie so san ye nti ye nka ebiem na ni ya de ho asem na ye ba be kan. When ni na wo hosa na bia make say very special. Nti say won say when ni nya problem a. To one mountain to manye se be wie kire no. Said the amanfo ni edum no na won so wo de na kodum. Nti na mse bra Ebi Herbal Clinic na yemfa ebibedro nkohini ni abena aban ya wonimi ya yam na te say do sam ya de ma de kwakofra wa aduane na edi okoko rice water otombra onkwan na wudi no eno na ade na eduro yi bi airfra na de ahoto enso abrewo kwada so adwena se market na chipe na ebutu kwada so adwena se market na chipe na ebutu doma hinkro so ye ben apia kubi coastal no Tuesday market ho baby Ebenezer preparatory school wana abehu yen enso ewo ho no mon your numbers ne general free 0541 56 5199 0541 56 5199 and that's 0531 780 651 0531 780 651 now na Ebi Herbal Clinic atwetwe enkomo be sure ye clinic yen ton edro de bia meka say clinic yen ton edro ayaresa e na babaji e wo ye na so eye nti na de bia meka choro say Ebi Herbal Clinic no ya ba the amount nti ene ya de ankenka ne na surgery ne ye enne nipa be pie mo Ebi Herbal Clinic mu fana ya ye omani surgery na so bebre na ka so mu hu ni ntama ankoma mfa sekan anka omani nti na meka choro say Ebi Herbal Clinic na ya be sane ma ni nyina etu etwa de bia meka glaucoma ho asem na ise me hu se wo se me we me ho na meka glaucoma ho asem because in my study pine na nipa Ebi Herbal Clinic mu fana glaucoma ya de eno modernam na se de ne suni ne ban tinti no enya de o madwen ekọ so ntem eduru wo no ntama madwen ba so na chese edum eni no nti bebre o mani edum obon se na ni gusu sa o se mani no mehwa afa pe ne hu ade o fa na aka ne de ehu hwe e na eni ne nso se de tie na emienu ne nam aiza o na emienu se baako ni wo no ma baako no aje o de poma support baako sa anya sa baako ne nko antime nya adwuma sa ma ne nya yie nti sa na eni ne tie se baako dum na se ka baako a pressure na ejina the other one na ye adwuma ne so na no wo den ye papa esan se ono nko a e na o ye adwuma
Tebe wie chiro no no so how ne amane enso aba so tutumika ne be pie mo ABA Herbal Clinic. Ma mencho say your angle closure glaucoma e wo ho no mo eneme ma mencho hwemu kakra na mencho say o glaucoma na wo ho ne nsonso no yebom enti wo bi di a ode 19 fie bebere a onya symptoms bi o gusu de nante ode nante be 30 to 40 years ohun so glaucoma ye mesro eno na ye angle closure glaucoma no ene wo open angle glaucoma wo ho no ma ono ne de wahya ase so onya signs and symptoms e ba ne ne so ncheye na emo mo onya bibi e friend ocular migraine ti fa hya ase se edwa no na som de aba abegina na som ye ne hu ne de ne open angle glaucoma nti ne de we hu symptoms no e wo so utu hu anam na afi ye glaucoma no so ba nkware mu to bo so bi kra de ode ne free ne de free awoye na baaye ti nipa bebre na akola ketekete na wa start na onya eye problem to bo at the age of 4 5 na wa start so share glasses de kona nim to bo at the age of 7 obetimi share glasses sa na bra bo mu nyina ana na efra na congenital glaucoma no ode free awoye na baaye bra be pie mo ABA Herbal Clinic na yentu ase enso enfama sanso no bi de enso de your secondary glaucoma wo na efra na angle recession glaucoma no za glaucoma we maka cho se ne pressure no de nam na no nya den enti glaucoma se wo wani so a enya ade a obehu ade bibia akokan ni no pressure foforo abani ne so bibi te se bluntary trauma kotwa bi scar bi abani ne so obi de ne nsa abɔ wani na hyase se eye wo ya cho se ade bi na bɔ mani so nsi fiti saa time ni na mani apro nso mani aye meya mani aye kokɔ san menti ase enkoda ɛno na glaucoma no wo ho na emum no onipa no de ne nsa bɔ wani so ana ade na ɛtɔ wani so no na akɔtwe na pie nti na efra no secondary glaucoma ana se angle recession glaucoma no sanso na se cataract ete won sam na making ete ene de abe common na we temu pa eto ne omo awodo bebre ye de eto ani ne so ene efra no nuclear cataract no ye de eto ani ne lens na chi ana na inside cataract ana se subcapsular cataract no na se ete we no ye obi bebre na akwa ye omo de ese dwo akoye omo de no na akoye wie sanse de wotire nim ye nka ye na de we ni no so ne aka no e ma cloudiness ne beye mo ebo no e beye mo ti afi o hwa ade a ne wani so aye ofita titimika ne bepie mo ABA Herbal Clinic na yentu ase enso enfama sanso na uye obi a wo de no onkoye surgery ete ne wo wani so wa realize say ete wo no mo ana wakoye bi ma yaka cho say ete wo wani so a bra ABA Herbal Clinic ye ma de ade frɛ aduane adi eben na ne nyina de afre mu de nsuo ne mfini ne bepie de ahoton beba we beye tire ni mu adwuma esan se udi di akomoje ni mu nti ebe fa ntima ko tire ni makoye mu adwuma ebe pepe ni nechi de omu bi ebe na ne de afri wo no mo na de ahoto enso etimi abro obo wo no mo se doc me wo no ma mani timi ho no na afi aba normal e wo ma na ahono mesese aba na san wo se bibi koso wo tire ni mu a eni ne mpe na de ebe ma wo hu se bibi koso wo tire ni ye ni na ebo wo nka ye no esan se bibi da tire ni your friend optic nerve de bia me se fa ne se wo de ye ntini nti sa nerve no e connect adwen no ene eni no nti sa nerve no sa pressure begina so a ene kofa glaucoma ya de bro ba sa nerve na pressure begina so no ntumi a etimi ho no and your friend inflammation of the optic nerve no etimi kofa optic neuritis so the bro ubon se wani na ho no na afia kofem e wo ma na ho no na akofem nti eni na ebo wo nka ye se bibi koso wo tre ni mu a ompe nti tu ho na montentem ofa ne se wo we normal me de wo ma mani timi ho no ebe duru baby ehunu biem a enya de be kofem biem na edum wani no edeba de how ne amane ebro tutumika ebe pmo ABA Herbal Clinic the number on the frame 0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and that's 0531 0531 780 780 651 651 0531 0531 780 780 651 651 now the ABA Herbal Clinic atwetwe nkɔmɔ mesrɛ so wo de ne nso no diabetes yadeɛ na akɔfa de abrɛw hypertension yadeɛ na akɔfa de abrɛw stroke yadeɛ na akɔfa de abrɛw a ebia meka kyerɛ wo sɛ yadeɛ mmiɛnsa wei woyɛ den a wobɛnya ni yadeɛ diabetes no yɛfrɛ biribi diabetic retinopathy nti wobɛhu sɛ afei ɛni no saa high blood sugar na diabetes no de baayɛ no nti no ɛkɔsɛe retina na ɛwɔ w'anim no ɛnya sɛe ne pɛ nneɛma a wobɛhu ne blurry vision w'ani so bɛyɛ owisiwisi
fluctuating of vision. So bohu say wo hwa de ase wani ntimi te kɔ na aba. Obi wo say mesori anopa na me vision ni ye pa ewie nya bɔ kakra pɛ na ase de ate akɔ no. Wo diabetes and wo say wo diabetes no na causes our problem no. Wo hypertension and wo say ye no a. Wo stroke and wo say ye no a. To experiences our symptoms we ya maka wo asɛm na kwada so adwena se market ne cheaper ne buto software brand software rasta so eni nti bra na be pm sisi amena o kase o tie dwemu ye adwuma anya asem keto akra sansom ana yade ase uyo obi a wo no ma wo hu sa afi ade we kira unhu ade ben hu so a unhu a chichimika na be pm yade ne yefra na refractive errors no nti we ya myopic ade we kira unhu we presbyopic ade ben wa unhu chichimika be pm ABA Herbal Clinic yebetu ase enso e de amount enye ne yade nko an yesa e wo ABA Herbal Clinic manpower ne yadwuma me se be ma de how me no premature ejaculation and also erectile dysfunction into wudi no da okoju to and other boss one we je mu a bra be pie mu ABA Herbal Clinic na ye nto ase ye ma de ade kwakofra kobensu na no me de ahoto ne be bro sanso na man infections out the Saudi ene candidates syphilis and de ke yeast infections out do nyina ye betu ase ye ma de ade kwakofra ewo na edi eno so de ahoto ne be bro ene man be bre de asho mutirim se de di kan white ye ma ya de to bo nse wo to wo nya o se wo ye ma ya de na be bre na so de asho mutirim se infections enemu ne de ba enti o kana asem de acho bi kra na ofere mesraw ndi o ne ma be bre ti me de infections ba ba be pie mo ABA Herbal Clinic ye ma de ade fra ewo na edi eno so e de ahoto no e be bro ABA Herbal Clinic ye na so ye de unya be pie mo clinic said ya mekan ye no ayaresa na oba beje we na so ye nka de 50 Ghana cedis oje card na so fata so by so ba be bo nipa o se charge bi o de be ma obi a o de echemu miensa to emu ba ko je dro ni because start use hu se de dro ne tie ne fa ye ahoboa e fa bra ne de no no nti hu se de dro na ho ode nti o ko na se dro ne nya ma we mma so meka show twedi ampondie na onyam se nipa ba be pie mo ABA Herbal Clinic no emu fa de bia na emu fa na o client o mo san ba be je dro ti bra be pie mo ABA Herbal Clinic ne bra ne beje wa yaresa weni ya de ne etu ase enso de ama me sorry you the numbers no 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 780 651 0531 780 651 nani ABA Herbal Clinic ahwehwe nkomo ABA Herbal ne ajo sese nyame ensa wo mu pa medase aha Akoma 87.9 FM Onia TV and afi Osai Chrome TV mama ma Pastor Julius Akwaba mama Joso nana ku Akwaba Pastor Marco yanchetie fo na menchia nana ya Los Angeles Laundry Services ono simini o manyina mama se Joe di so pamma me opatasia na me de call Christian Service na nana ya so esi ma Brian friend say Same ade a oye no areho na me papa pen am say wanyini because nana pampa me za tie on sheda nyin sa me bia o mu fie bi o ho sa ade a ze obusa bi o ho a pampampa e wo ho nti wa me akra na pam ansa adwuna obusa bi o ho mo adwuna da akra 18 years kwa na wa fu dwuna to be ka say wanyini so no onyini okay so onyini kra dia but at least we 30 years na ba ma panya wa 30 years a udi atrot the twintwan sa na say ade a me no o say from day one asma maka o samemu story hu nyina say ma ho asem ne yeka na wo a me de me hu say wo a oba no ene ne ntemte na ha no pa me hu say ha no pa adon na mama de bia me ka say ade no da wo nsem no wo hunu emfaso wo so ha ne say onu mo so onu gen ne jaye Marco as na de enkra so was on work what you was on gen now ne ye on the wakana sa but mama ne ye kra kire say on ya ba entity mu no ha no because how obi ene what one ne temate na enkra omo papa tin be enkra no na watumi kan sem sade be ya obeja enkra na hwe na mage na pre no hu say aha say on mentamte ombra obre na yeden yes I can won kan kro e bia me kan sa na wapa chew we witimi say na sem be ye ahobrasia pa say also onya tutu so ayemfo so a the next thing say on pa chew
But or to us and the mama sano. Not going to answer some me pa me pacho and they just like me. That just it is just a moody and a mamin tantro. Na bra, what go one man say crash and ka be kan okwe. Me why yes I crowd me mu crowd. Say on tom say the hotel mo nyam for te say na nkontompo kakraka we. Afa de wadi mo nyam nyina krasa. Mama, mesra no. Say that was what bodua asante. So bodua. No, say mama so say on send me odu bia de munya no ye nam na dua no nkoku ne beku no. Enti say me de metu no fo. Say awu say ya. Say bi wa abusua. Afi ne yekopa da kaka bi kwa abusua fo ko. Omo mpe anada ka bo aye ne o. Ebi kwa omo prepare say ye ba ye waye. Oh, wa we zuru ma nye waye ya. Ko asema do be ha o ma dwen say wu kura ya sha. Enti mesre anya nkowu. Ebi say ade ne de ye kura ta ye body language o guest ni ad bi bia che say ade no waye. You busa question now they are copying pan on was assign. You busa question that be my friend oh that be my audio no one you audio now here then. Oh busa say oh friend na was it say someone dey one year you on friend no one nipa ko bia friend no enipa friend no ye get ne sister mama dey me say ade no na say na ya psychology say o kasa o busa say na uye audio man was my audio na the tonation practice say na wanya audio but oye bibi to the who was answer of na was my flow na the kasa na bibi a say waye bibi no mpesa obagia to eti media me metia me hu say wa hwe dua na benya no say wa hwe dua no ebenya no na mama me ntu man so fo wo sa sante kan say ni wo sa ka chen say ne yekoso akura kire say baba yi onim hwe sa tam kwase na o kire say but mama wo sa ka say ne de say mfa ho oye betwani pacho e de na brande hu so ye betwani aba wa na aka kire no ati wonu wo ye din komo fa no ho ama wo ye hu ni secret ana mama wi aso obi a wo ni secret o the moment I be punch obi secret na wa dwedwe no sabi betwaduma nya adwuma fo na omo ma pie kura so mo wori monyam omo mo apatahye na omo nom ma omo kura so mo wori monyam na obi a sabi nkono ko wuram ko twa ba gi ni sika so but wo ba na timanya adaje edi nkomo we nyina ade a kire no na but o saada no na style ben nko a style ben nko a nto de ma wa e ma wa dwi timi da ya say ben ma wo ne wo ma wo re ne ma kema wo be kana wo nsem nyina ade a kire no na man so we you na nsem ye kokokokoko mo na mo sa ko fa de brem ho ba ye be sere asante the man de ono agitu say ne ma on hwe wo mo mama na wi ase o ma ye okoko otimi hwe oba na oba ye doctor oba ye lawyer ne lawyer ne IF kok ye what when ye say oba ekoye ye na ko ya call it to bar now te hona say ohwe o chese fe kwa entina ma brai ma ye ma oba kase me to me ma sawra ma nkura ne nkose na daache beba nkrobo that's Marco na ejuma wo kan wan kan boni ejuma wo be me wo ye na o ka kire wo saa so do no so ohia wo obeka wo ejuma a kire wo enti die enti na wo be fa so na wo be ko akokeka ne nsem a eni kwan se esese wo ka wo hia baba wo media ha me nyina no wo ne mary o wo hia no no enye se wo hia no no ni kunu ti o wo kwa wo ka kire ni kunu se oba yi fa wachi wushia no no wa wo ne mawie enti die ne ma wo ho kwan se wo koye saa de no ye wuti ye nyina wo ni nyina waka ye ni hunu ye hunu se waka wa ye saa ne oma no dia na ampese obaji atum ye hunu ni nyina na emom se be men ya sante kura hwe ne ma no ne nkura no su ano pa ekomo de wo mo a esu ne gu so wo mo udua kura wo wa wo te e wadi kinya bon hu dua dada efri se wo ye agade bi wo koyi sika ama wo ma atwa aduane adi na wo bi ma so de wakwa se ho ne nkora ne nsu a wo wankasa wo bo hu dua enti wo kura no mo hu dua wo bo hu dua dada enti ka de be boa wa ne se nkasa me wo te hen o ampa ma ye me hu bi pa na ma ye me hu bi pa enti me ye nioma because wo je phone no me wo so nyina wo be frɛ we de one ne wo menti na apie na omo de omo ye ne nanfofo ne ho kwa ne ba de ni nyina omo no de agu baabi na de hia ne ye de one ne wo mma wa ya ade no me pa cho keke ade na me pa cho keke eye mema bi densa ma fom we de ada no ne nioma nkoyie na nioma bi bobbo fa me so
enti me ye nneoma bi unso bebusa ne say wonom sa wo se han wonom ada no so wonom ye enti wo ye nneoma no wagye atom menua oh mesro mankasa ye wo ho ba bia mesro ene de yemfa bibia ngu oh fache me na ada no de na chesa nkoyi e be ma tu be ma na asumdua ye de abefie na nyamia voice aye hwan voice a audio ya ye tie ya hwan ya ade na wo ye sa ade no enti mako mesra asante ne ma no wo mo se bibi chire na adwene a wo mra ye nchen se wosusu bibi wo na adwene mu a wo mra ye nchen se wo pese wo hwe ne ma no yie na bibi chire na adwene mu a wo mra ye nchen ye wo de ye be ya mboa no e wo ha na enye saade a ene be ma nti ene nim atwa ye hu nse de o kanyina wo boa nti asante efiri na ekọ ye de esese wo ye wo kura anka wo be sa medua no kura so abenya wo amu aka ho wo si wabo odua enkura yi so nka wo fra ni nyina na nka so be se ne nkura yi sika enso be pemu na sika ye bi nye de ye nkoye ebi nkoye wo bonto ya msei se wo si wa ye enema bi wa akire enti nkedi kwan se ne nka ma wo na ka che ne se da be na wo de nkola ne sika beba enti ne wanka nka wanya na adwene se wo de sika na igbo wo so wa ye enema wa akire enti nka wonim se wan so nka aduane beda ne afa wo so enti mesra wo sha ase age atomu nne no de asase wo ye na asante ye oba no wo na anya mo no wo from day one wo ankura ne nyina ye wo a enti de asase wo ye ne ye wo yire na oni ni twa be no ono so oba ye obehu so wo nkwala anan enti oba mesra wo nkwala anan se de tie bia obedidi amomu bia ye de edi enti aho no so ne ukuru munye mu adwuma se de tie because so wo te wo no mo ye adwuma na mo so ma ye de mo adidi enti ma wo bia asem bia waka ne ba bi no ma wakoma nhuri ensai bibia sese nyaako na me tu ne fo nyaako eye adwuma mu mpratwe na eye fasi hwa emo obi antu biem hunse no na ama we nyina abaye o okwa ne mfante akase okwa na we so kotie we na same se na mfante se na ho ahwan se adwuma mu mpratwe bebrebe sa na ade adwuma mu ba ko na wo bie tu bie sa ade na wo ye sa no eno na ama akonya hawi nyaako fasi adwuma mu hofuo biem mesra we kwa anwo ebi wo ye ne ntantam asomu duro wo waade nim enti omo kom sa na no omo ye omo hwehwe ye nye yie emfa ho biem fa nchen na afa de wo so wasom ye de enyo sese de kɔ na kɔ ye wadwuma na ma wo ankasa wo ni padua because say de wo ankasa no de afa wani so no emfa wo abrabɔ nkɔto chacha biem Marco Bichia Mr. Morrison e wo US. Okay, Mr. Morrison ye chelpa obaya Marcos obanya akọ because they say don't mind the body, mind the engine. Say near kura no because I wonder say my mom you utimi efa womo with the same you can say same company and are the same work and try ye now some baako a eye me ya e wonya akọ ho ne say wa wo mamu nan wo say time a wo ne be ma na wo ne man e jai na santi jai na wonyem na wonyem wodi ni gyan no adan no wantena se na wanwo na wantena se anhwe wo ma na wo se kofa another man and another bema free the same adwumanim sa abeka wo ho na bema wo kofa no so no wanhwehwem enhu no mistake a wo ye ya wo ni sa bema we no de wo ne wo ye no agyan na wo kofa we no no so ye nunkufo na ono so hu ne se emema frɛ wo a na so apɛ we se means bi na wagye wayi wo number and wayi wo sim na ofrefre nkrofo and na wo receive hu nipa calls bema nyame kra na adi aboa no so ye wodi ni ko betime di wo be ye wu because an nyema nkitinkiti we na mema ni bitime di ema ni bia hwehwe acid ene nyema bi gugugu wo mo so a wo mo say man life because ade no wo huni but na dwe kire ne say jama body ne mpena no jama oni ni gina no jama ma ye bibi ene kyesa me na kyesa obebu me kwasea na bonsam kasa kire no obe no okofa ade ayemfa no da behwe wutirim no wapraw niema we say ekoso ewo nkrofo fie sa brema yi nsuso a yabo ne dua yi abrante ya wotie ya sabi wo nanim wo se nya wa na me ka me ti dua bo no kwa beka say oh ene bia na mano mo nsa amon fa nche me pa cha ka paper beauty o me pa cha ka enyi wadi mfiri adwuma mu o me pa cha ka ense wo dignity o ka me pa cha Bible say ano brebre e ma ba to na so wutimi ka me pa cha na eye a proud ana
Minim bema no eya wo kura no no ana asa de woni wo mpra na awo woni obayi nwo eti wo bi wo no am sorry no and what do wakuma gina so twintwai odu ye boy so eya wo voice ye gina he ka wo se hwehwe enya wo a bibia wo se nya wo a won hwe ye na dua ne nya ne wi a mane mesa ma akoma hafo na ye di akoma sa ne ne dua bo asam ama ko simi das me das papa or say the voice is loud and clear obedient no or see the way the man is talking, everything shows he is lying big time. Me that say, Papa. Or see Marcos, please. I'm not sure the recording you played was the voice of the guy sitting at your station. No, or also message. No. Or say that Samuel guy is a chronic liar. Hey, with all this evidence, he still denies that not his voice. People like this are not fit to be in our society. Shey. They met. Let us say, okay. Let us say, well, yeah, we message you already about. Good afternoon, Marcos, and your crew. Well done. See this Sammy head. I bay. Okay. Big liar. Why use some of these guy men disturb like this? Women, please work hard to ignore these empty barriers in your life. Thanks, Blue Sea. And the message you by happy birthday and call Emfa Martina. Tina wo Nikki Pizza fan club emo and na ya Tina birthday Nikita Pizarro and na fe Nikki Pizza fan club GH and na UK nyina say Tina happy birthday kase pa enko enfa ma onyame insha na onye wo kase pa ye be kwa ma ne so na me pa cha oba na se wo hwe TV na wada ma ya lowa wo volume no entisa wa winim wodi ne ba bi akasa free. Mama akosia papa biari. Opo sinele opo rosa singenga enkasofu eba bega fodo papa biani kala tosu sudi bravo. Ma kumu asunu kuchi contractor one. Ebe ni kecha for profit of akata jinchi. Wakata afreme. Awo mi he esemi na ni ekeni tiana. Ba dia wale dada ho. Ini badada ho. Mo mfa be me hu bozu. Ko be mo betre jisu afa ba bi na. Fi na ni nsem no. So the bensu as me futu ho. That's why they dey see. Wa bo dia bu akira. Ani enye ni pa ko obeba. Na na fi na ko no. On shan kran no na man because and then obi akọ ye ne ba. Na bi dem akra wo. Let us say Edward ne the FO2 region say bia na waje phone no na danfo bi nso je ye entia mepacho ya bisa no oso na danfo bia anje ne phone onfa phone na ma obia nti medase wo ho na emom no hya ne nso ema men say 3p garlic mixture no ene mixture man say nyina agya tuma etu pressure ase asma beko wo ye fra ye kese beko adwen so awo na what ya beko stroke ene yade ka ye be fi ni padua ni mu a 3p garlic mixture baby aten ro bia benya be 0248 928824 within the baby akasa free within the baby akasa free. Okay. Within the baby akasa free. Hello. Within the baby akasa free. Actually, kasa free from the society. Me pacho yeti. Oh. So they are really well, no, I said no credit need your can be ready as soon as something in duty. Now let the information to mine. Right. That's it. Nyame insha papa me that's what say hello. This is brother Bolt from Brussels, Belgium. But say ya samo grow fine mo ya ka for the no be ya the cocoa and I grow fine to one more ya dia ebeboa we ye pa 0244 596532 0244 596532 within the baby akasa free. That's within the Abigail. Me can stop free Accra. Now me patch girl no lady no. We will be our for again implantation deal. On jai temperature on the dinner. Now what I didn't know do yet. Our somebody not be firewood. Okay. Bills microcredit see and come for Enfa amount. Bills is Brana Bajabosia. Na Efa Kokoya Juma. Nidi with the answer do Ghana card beba. Friend 0596920833 0596920833. Within the baby akasa. Rabbi do an afro. Rabbi yes. Yes, we are bad man. Oh, press some now we see anwa. I want no. Wa also I want to mention. I'll be so.
wo so ma ne nye we de ni aba ma so ne oba na wo ye sere no enkwa ne ne ma won ha wo mu ni be ma we ye so wo ne ma e da ma so meda Forensic Ventures akache ne yekọ Dr. Mu ho no buchio wono ene de Zahara enupa no aba Zahara mission ne G capsules ye no bom Zahara man capsules memedro hindi aba mission se wa da malaria no be ubenya enre papa yi bi ato e wo ba bi eton no bia ne bom bendopo twomu atua Fred Dr. Mu wa Forensic Ventures 0246348334 0246348334 some men's vital was here guy etose edro way to miss yatika afe wobama wodo boss so 1 minute 2 minutes no adwin so nkuruma woba won so just say woni atenka wo de some men's vital heba measure and in the capsules no ebe wo benya bi ato ba bi eto no bi akwas me pa guy fred 0240616061 0240616061 wo de ba bi akasa hello wo de ba bi akasa free Bacha me ka free Marco Papa yeti me bacha ya chambe na oto no eni ma wa ye e ni ya ke chane ma ne ba ni a na oni akwa 60 years o ka fa akwa na kwa ni ni o ka akwa na kwa ni na o san so e ma akwa ne gru na o tu akwa na kwa ne fa da na ni fa sam ne fabra bra ene na mo mo Marco bacha nyame ya adom o chena bra bacha o chena no pa mehwe wani papa me bacha mo peki no ho na mo nyine number ma me mo fa phone no ho na me nyini free mu na mo nyine number line 2 peki ne ma me mo nyine number nto be ho na me wi ama frɛ no boy Hepasco back capsules makacho said duane aye die sese nye ensuo so aye nom chemicals nkwanti wan hwe yi a na woyam niam bi ya ba besai wodia eye Hepasco back capsules no na abenom na bo brebo no eho ebai edro wei amansa age ato mprekope ti ba bi ato edro bia no wodia ne so beko no akwaje Hepasco back capsules no bi na woni abusua na no nom ne bom opemfo de oni mu fie du mienu ne de wo ma kra no fo entumi ennom bi fre 0557453579 victory garlic mission so upese moja edi efisani ye woni padua no emu a wadawroma no no bi na ena ne sade a ada woni padua no nyina emfa ema ubenya bi ata ba bi ata dro bi afre 0242 545633 na Emma wonsa enka AB na AFR free scent roll-ons no so ena yaka for dia ma me so oba we wo wan kase woni adwuma nye bomodia ne kotubi na sesei ni dwa ena ewo so enu nti ye wo free scent passion free scent activate free scent smart ni nyina ebi ewo woto aye beto de siesie ho so a nwinwinwam kama wo pedopo twomu eto akoton friend 0544 724 726 882 0544 726 882 na Emma wonsa entumi enka ebi ne mom mibisa wo say Farmers Day no ehenefa na chese wokro woni abusua ni nyina wodi bomodi a mechiro ba bia wasa mokro ate na chese mokọ na eja makọ akwaji mani kakra ne nipa so eyome enti Afrokids Networks any Akoma 87.9 FM ya the Creative Art Festival no na ede ebrewo wadawroma bomodi a se woni abusua no eye 5 December eye edefiada Kumasi Cultural Center wo be ye butu se bontuku eye anopa no nwotwe pepepe edikosi 8 a.m. because 4 p.m. and unti bomodian sa obeba na mepacho champion wine jolly jolly ono so obeba eni anya sem ketu akra o the papa ti na kra be kobi ye ne abusuafo ni na why rolly just say but you want to my brother oh
ɛno nti bɔmmɔde asa obɛba na wonim sɛ nneɛma da fam bɔkɔ ticket no ɛda fam bɔkɔ ɛno nti no bɔmmɔde asa obɛba wobɛnya bi Akoma FM 87.9 Kumasi ticket no wobɛnya bi ɛwɔ yɛhɛ ya yɛne Kumasi City Mall ɛna ɛdi ɛnhwɛ ne mu nneɛma bebree activities bebree ɛna bɛkɔ so drama bɛkɔ so poetry bɛkɔ so kiss kitchen kyɛ sɛ yɛbɛno aduane apreprensa ka painting no hu ene sa ne many nyina no ye beye ebi ho painting ebekọ so dwomto ebekọ so asa bekọ so ehọ ne memedie ne mu manager ti ase won ti ase asa ye memedie mu eno nti no ye nyina ebekọ me se ubenya ticket no ebe ewo Akoma FM ha sei ubenya bi ewo ye ne mo ne di hwani mo ne bo under from 0549 Akoma FM 87.9 Kumasi 1923 22 nema onsa enkebi edia mejeso ene mako sabre de agodie mu akonfo abusua penensa me champion Shwales Pepe Little Mohammed Omaye Krado what Akoma Sports and di ne de what Akoma Sports Akoma 87.9 FM any Afro Kit Network Yakabom Ayadi Creative Arts Festival everywhere Tibedi Ebekoso Ewa Cultural Center 5th December a free anopano wachi ekosi enyumre no nine Abrahudu P Ebekoso Yabeye drama poetry kids kitchen cooking competition painting singing